say accident bi wo en sita ene beposo ekwemu ho Krobea ewo afi eye junction ena esiye tibra ya te ye no a ye fast say ye beko akohwe no kwani nyame anim ne ye koye na eyampa se moto mienu na ahia mu na baako efiri beposo na ye konsita ono nko ana na teso ana baako nso firi nsita na eba beposo ene de nipa mienu na teso na wudu sa ekwa no mu a pothole eda ho kido firi beposo konsita no ehunu se obemane na wakobonkum so na wa traport holes no ansana akonenim not knowing say na baako nso so firi sita nso so eba ena omba be hie mu ne bra wo mu hie mu no se bi wo see hu video no ahunti amunum ho no mu a de ono nko aseso no de amunum ho a ena oje umi yenu ne de baako erase ya nti between the accident ni see e ko duru mampon no e duru mampon na je so no so ajem e mo baako ena ono de wo kai wo ma no mo te so no yenu no baako na kai nti e de me ko to nsita hospital nti wo ma no first aid ya na ye fafe ne de me call asamai Abusia ani ekoti ye assembly member wo gina muma adehia wo Beba so East abatro empehia no ehso honorable Samuel Koduare ho samu a insuta beposo kwantempo ne so no anwumre esi ya nipa mienu afiri mu no na ate se de esi ye portrait honorable ede amaye so yento nsem no so na yenko gomwa manfi Bini bana eye mankasim kwantimpo no so sabreka sensum kwanhie sidintintin ama nipa be dumidu 12 wodmo atoa nsie do ranse babia wom da no no den nyame amfa fidi a na ne keka kro no mu bed ne so ebo mpa yese wodmo betumi ekuta wodmo enkwa emu na won kire se Toyota Voice bi ya passengers wodmo ekumu number no eye GN988 3-25 na Nissan Altima no bi and so registration number no GW 1895-09 and Hyundai Elantra yi salon cars ya bi no and also GR 1972-15 sakas mi ensen de kokati pam ho a edam so man kunhia kase atumi asie na won kire se Toyota Voice de na bodnam so afa passenger fo kurukra no de ekọ kasoa odifiri kasoa ya wo kokekusu enti wa yese wrongful overtaking bi anye rightful one bi enti wrongful one no yifa ho a ende preoccupy ne Nissan Altima yi wo mo ka tripam ho se cham da no odin pa no bi abusonfo na nya sim kuma kura chance na we yafa ho no koto se ni nua Nissan wo ho eno de ekugya mu na Hyundai Elantra no so abusonfo no so wo dimirika se so no so bomu sa no pie so preoccupy ene Toyota Voice wodi gyamu ramu a chesena eno so eyabro se mo papa ti prakopa no anipa na wo mo ewo Toyota Voice mu a wo mo ano sombe nwotwe ede Amerikatenta so wonso mu edom kopio mu asabia ena fe nipa ena ya wo Nissan eye Altima yi wo mo so pra obi a mo gyetu no ene wo mo chese ekoya bro se hwe ne nipa be dumienu de wo ena wo pra de emu edin ti ede wo mo kopio mu Winneba Trauma in Specialist Hospital ene emergency treatment ede ma wo mo ten na positive wa wo Winneba ne nkwado na fe na eye Ghana National Fire Service eye dumjadwuma kuo no wo mo ewo apam no wo mo nyina kan tripam ho Amerikatenta so eye se wo mo ko ampa so mo kuduro ko ye na muja de nipa de mu a to wo mo na bu a yesesa sa adom ye nyina ka bo mu a wo do mo ekopi mu Winneba Hospital ho disabled dem penifo chese ehwemu people and wo de gu akwan mu a ye hwese ye behwe de nam so pa no a ekofa akwanhia ede ebaye ai semana bibri ani amamentu so ewo aha etiefo beka yi a afia etwa mu eno eneja ye bo mama niese evangelist mama part edi adodo na de freno eye nana grada konfo agrada sisi ade wo kanyame asem mama part evangelist ani ye de freno ene ye twe no ekogina emra no ano kwadu ani ade abo no ene se wo tena na fidi so TV so 2022 ni mu ho eka ensem bi se nkrofo mfesika emergisika ene double money double power kekan kansem bi a ewi ase anu abu nkrofo ma ne omama ne omama afa so sika no ama
what the consul nyadi and sabeka nese wabun krofo enti defrauding by fraud pretense no nese ye dia yantam ni komu agrada de ye no nese watwin krofo bebre na condemn nti na ansam ne ba ye no ekogina mu no nese 15 years mu try ne kwa na wie ye no nese dia mana na agrada maami demu fiti July 2025 ni mu abesi sabre ya ye kasa ya ye de ne kwatu ma ene wo kwakwato wochina no nam ha sei na asem no sede na akwaye no na lawyer for kire se ase 15 ne die empanyimfo na ano odin enti wo mo hwe no mo nka bi ma wonum enti appeal no wokɔ wochina no wokɔ ena no pe ya ne ehu sa agrada ba kwɔto ene ye kwa ya na se ampa one na lawyer for one masan ba piemu e wa amasaman high court wa wo mo kire se 15 years ye de ma no eno mo ba besra nteso se ye nteso mfama no na court no e kasa bi ye na se appeal no one magia tomu a 15 years anke de ma na agrada no sisi aya no ya ma ne 1 year wo mo ehya de free 3rd July ya ye de ne kotu mu no na ne lawyer ni Ali Adam ogina mu ema no ya wotwitwa je no na nyame adawro ma 15 no wanya 1 year just 14 years ni shigwe lawyer akasa mumientie nsemu bia wode ato yanim Asem no to fa bom nyina ne se last year July ana ya mama part court Iowa Accra Circuit Court ebuane for or charges bi ho ana odi 15 year detail imprisonment ato no so asem ne ba no na entino iti nti enso ya appeal ya di appeal no ho akonyaba and the judge no say maame no fobo ayebu no Circuit Court no de wajitu le momo no asotwe de to no so 15 years no de adoso no nti we twa 14 years ago nti le no maame ne come for just 1 year and asa final no say won tua the sum of a penalty unit of 200 penalty units. And that is a 200 penalty no okabo my best. Back here 12 cities. Unit there 12 cities. 12 times. If it's bra one more Circuit Court sentence no more chassis. Yes, chassis. That is the web tribune. Mra we no jail ne better. And the sentence also so 12 months and there's a calculation to it. The very much no that man. Now as now pension of the 12 calendar month pronunciation na judge ni here na JB course mene age for no say the 12 calendar month ni say ontwa ni nyina but we use calendar month na pesa nchemu but judge ni say the ni na say that nti nana grada ne lawyer ene yete no no appeal ni de sia de won ma som 15 nanka wo kwa akodem nanso ene wo hurusu no afe baako ena womo ede ama nana grada elsonfo yento so na yemo penhwambie mu na yenkota kurade Circuit Court wormo akọ sitena ya ye kire se ye gadamse fo mofra wonu susakura wem de nanananam kura wuro be dumiensan no wakire wobon wom kire se buita no forest no sai kwa bretu no ananum akura bresantre ya yempese ye de musu bia beka no ena womo akotemu akobade mu ene ne epu a yache wo mu into Western North region hodo ya nyansem kuma kra na pani o tena dwabu ndi ma court araba no na odi ntwemu avro ebo court no wo chese wo mu apacho bi hanso ya dabaji atumu tibe mu nkoda adaba pro achievement no wo mu nko nyame ya atumu a Tuesday busome anase ye February busome ne de to so dunson ye Tuesday eda wo mu besan so abu nkompo apamu ebiemu na yentie dia avro ya mdia mayen enkoda no be dumiensa no 13 suspects no yinti won di Philip Kanza, Baini Benedict, Francis Echan, Joshua Asari, Emmanuel Amankwa, Martin Kwame, Latif Amadou, Kwabra Mensa, Albert Mensa, Karim Mahama Wedie wo di Tugalamsi. Afi eye Adoko Hayford, na Ezekiel Ajusin na Duchatro Kwesi Desmond. Na wobra kwadibofo anase panipa abono na inchi forest district no da wo no jo apia frempon na wodinchi mu no bokoto no chese wo mu hwehwia ene hwehwia ya yepese ye hweboa se yebetu gadamse no ase nam so mampanifo wo mu brobro ya enti wo mchese joro aboso me ne de toso aduonu no
ɛna obowura bɛdɔn kokɔ pim no nsia no de no abo ade awuram ɛde mpanimfoɔ bi ɔno wɔn to kɛsɛ ma wɔn so de wɔn nim deɛ no wɔn so ehunu bɛta akyire Western North Regional Forest Service no division hɔ no wɔn ɛka ho di mu akote paa ɛna afei Inche Forest District organization no wɔn so ka wɔn tiri di bɔ mu a wɔn wura mu buita no ɛna afei Jema Asem Krum Forest no hɔ no mbowura ya ɛnkɔda dum yɛnsɛn wɔn atumi akye wɔn na wohwɛ age no a sɛm kan we dem na wo mfinhyia no dunson efiri mfinhyia dunson kosi na duo no enkron 17 to 29 years ɛna wɔn nya na wɔn koduru wɔn kyerɛ sɛ yɛahyehyɛ nneɔma de ahye bi paa ɛne water pumps ahoroɔ no machines no yɛ setting a breeze ɛna afei ayi saa structures ahoroɔ a wɔn awɛwɛ hyehyɛ wɔn ni nyinaa ɛdigya tom saa bere de wɔn kyerɛ sɛ de kuta wɔn nsɛm no ɛyɛ water pumping machines no bɛɛ mmienu bi ɛna afei mobile phones ahoroɔ bɛɛdu savos bɛ ɛnan bi yɛ kankan ho no deɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ adanse sɛ wɔn yɛ gadamsefoɔ yɛ wɔn bɛ nyina so nti wɔn gu so a ɛwurawuram na deɛ aka akyire bia no wayu ɛde afiri hɔ abusuafoɔ yɛnto so ɛwɔ ha saa bere yɛ yɛkasa Kotobabi District Court no akɔ asetena ɛde ato adwasɛm mmeranteɛ mmienu bi 10,000 Ghana cedis Bailey no de Emma wonum enipa mienu begyina mu atwitwa de wonum a obia ede ne de ebeba enipa mienu ameken wonum eye adwumafo me adwuma ewo Kotoka International Airport de odi kan eye Daniel Ansan 46 years afi Samson Jemfi 33 years na enipa mienu eye electrical technicians ewo Kotoka wiemuhyen gina bia ho no mo kire se diesel bi ewo ho ene o machines bi a wom de ye adwuma woma kwati kwan bi so no wo mu hwie be 160 liters de otilo wo mu de ni nyina dako na panyini bi a wono na ehunu ye abra na wo bo entoa ewo ho ena wakoba aposifo amane se wono ankasa de wo yobia wono no waka National Investigation Bureau ne ho na ya station wo Kotoka International Airport ho enti wone na ma wo bom pempe hwehwehweni ama eno hu emrante mienu ene gallon yellow yi bi wonom atwe agum diesel ya wadi edwane na de hu yan ne se wonom akwafa ni zan pick up bi and registration number GV 531-14 eno wo mo alodu egu gallon mi mu a wo mo edi gugu pick up yi mu wo bisa wonom se mu nya ne hia wo duadue mu no na se wo mo ankasa wo mo mfidio mu yusu Kotoka ho no na technicians ya wo mo ye ho adwuma wo ma wia ho ya wo ma ewia esoa edekọ okoba aposifo amane aposifo duemu o wo mo twetwe mu statement asemi ebepie mu ewo Kotobabi District Court court no akwa setna wa hyese we na wo mo amu be no eno nkyase asem no ye twaso na watwe bia wo mo ma report wo mo ho be ne mprensa so ko sese asem no February da etoso nwotwa ede akwa no yebetumi aka awie yenyina we so na ensam ahodo aboabo no de bram ni nyina da yemfansi samufo efa John entwi bo siakola bo na bede ye kire na nakwadwo apia enoba afia abwajewa eja sam papilo kwame agene mboaten wonum nyina ka ho boabo ensam no ede emaye papilo ne bo ekidom ma ensam ahodo yebekenkan ede ma mo spices adawma Facebook baabia YouTube nso wunya bi ehweye ewie asomfonum no yeye mienu din mami ajowa nyanta tando meni asunaba ohene kwabena boaten kwabena yekọ no memfa birthday wo ho entwaso ewo ahase happy birthday ekọ edi ama Lina February finest from all the family Myra and everybody yes here we show happy birthday erade mo awonyo kese na awodede aka bi a wosere urade no erade emfa amanti sister Lina ye do happy special birthday to you. Okay, ya draw my family die mintin firi ona fe akura mejebre na mfa se beba da bidwuma die nto so for we ye call my immigration officer ofia komadan Dixon Kwabena Bonsu happy birthday to you Kwabena Dick Yankrumpon Shira we free Akusua Mopa Ashtown Dixon wo ye oboase no din djuma say immigration officer Yankrumpon won shira that when you wakoma so de wo hwe kwan fi bia no emrem emfama wo amen afi ebi obe koma Stephen Owusu ansa Jemfi abofrey Stephen Owusu ansa Jemfi we fi ni maame ya wo yesi you adima SC fashion and decorations
training center wo Faude ɛhɔ na akɔda ni maame ɛwɔ wɔso wɔhwɛ ne bɛyi nkwatenten suahunu na free na adwene mu mbie nkwakire ɛnsene kire na wɔnya akɔda mapadachi bibia bɛkɔ yi diama na amen yɛsɔre ama akora de nkae no ɛde atoa mo so yeah. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no. Malaria dronana. Ani, say nam sa. Wubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye hepa plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E was say immune system. E strong de bia. Enti Pavi E support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonu mu atoɔ, ahoɔmmerɛ no msa. Achakura 4 days na Pavi ene plus mox mixture. Wanom no e tu malaria na se kura. Anya sa ade akohu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie drone di pa. Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina. A painful about more manufo and kwada woni mfie du yenu kan. Our pharmacist and herb shop. FDA aje dweden kra to yatum. Hey, opanyi. Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combined so or nina bi. English nom and maths nom me say books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, any naka, and so I'm approver into a battle bia koto bi maneba. Hey, and na say we there. So ko be kra betimi akotu akoton. What no say she almost has mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. Here, Wamamua at to phone call Putuaja station wa and crying down so mine. First up, and your mama beer, yet to books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. To malaria na se kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pom mudin hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. Hey, she, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and ye also we ye Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer magie drone di pa. Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na herb shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer mapobudra mapa. FDA aje dweden kra to yatum. Me dofo pa. Me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de menyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ne etimi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take
taste, refresh your vibes. Adobo sumine dru hobie mo eya pomodin pa ni odo edi ani odo se wonni apomodin pa wenti and Otec FM any by Grace Medical Center aka won ho bom edi hihye gu akwemu yade be hwe ya apomodin. It's the second edition of Good Health and Love. Ye po apomodin panti yatete niyomo no say who a 50% discount by Grace Medical Center say brabashe wani wose say a scaling polishing and I was so how bia afi ye be hwe se de ye sa ene ye brebo ahoode sifatie moje mo hwehwemu ahodo cholesterol dodo a ewo nipadua mu ene ne ye ha wo nipadua mu bia esani say by Grace de Ghana by na giatu eno nti hye de fiada February bosmi de to so du miensa e wo Otec fie he ya empayfo say the ofrudia pa ene piano ne sa hunti abofo maso yasene ebene Danny's Creation, your one-stop destination for high custom printing, Petrus cake papa fee, Samaritan Villa, Ahom GB Albania wasum Jemapa, Dapalon Medicinals, Indu papa fee. Ujima Travel and Consult wa Quantum Aconfor. Juices Drop Juice, Fresh Juice Papa, Best Brain Publications, Tomorrow's Education Today. Kayo, February 13th, Otec for the Emaya. Good Health and Love. Apomodin pa any odo. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Asante. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani muguhura, aye ne na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no, eno na wede, ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wopi adwuma no enkoso. Ninkyire enkoso. Asem Beba Dabi. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye madwuma. Wo mu nyina da papa. Mo won ahoɔden ni omo dia. Eni se ame no kasa no bai. Enkwa na wode ama no wode asɛm yɛ. Oso wo dia sene ya metumi atia to obrane ho hwidi. Pataya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi. Ebi nso wo mo so. Na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan. Asem Beba Dabi. Mo papa mo da so busua ɛyɛ wadwuma. Na papa wo yɛ ne kense. Yɛ kan sɛ ayi ne na ase nkam. Bo wo mu nyina ho ban ebi dia yɛ tia. Ehumɔborɔfo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkyerɛ ne dwuma no ntumpɔn na mo ntumpa abotre ɔdɔ nsɛm a ya no mo tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ ne ya na ya ne kyerɛ sɛ wo mu gu anim ase nyɛ saa na ɔmo teɛ ɔmo ka sɛ adwuma na ɔmo yɛ no mmra wɔn wo mu obi anim ase ne mo yɛ yɔ kaka yɛ na ya na ɔmo papa nka wɔn ho efiri saa bre do hwiri kɔpem bra wɔde obi a bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena se a sɛ de bɛyɛ a ɔmo bɛhiesie na biribi atɔ yɛ Asem Beba Dabi. wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu nyamo adom ne amen. Ɛyɛ sɛ amanfo aka biara ɔma futue nsom sɛ Asem Beba Dabi. ɛnyɛ adwuma Asem Beba Dabi. sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ ontu tunanu ontu mate sɛ wɔ so wɔbɛtu ama wo atwo wate okay mate ɛne yɛda ase akosi alare ɛde asɛm ɛna de waba na Krobea na bedwafoɔ ɛne na tiefoɔ nyinaa anim okay mesam na tietia ne ne tentene sɛ me ne ɔbaa bi ɛna ahyɛɛ ɛna yinsan baeɛ ɔbaa no tu aba me dɛm ama ne mehwɛ ama no woi meto abadin no
wie no na se Ghana mrem no kura nye 2 years eso ko school kwa ya maami ya makula no ko school de ne ba ya o se kura ne yema ba atimma ekọ obusiafo ho no wa fa ne to ne ntwantro ne papa mo busa ne se o se kura ne yewa ne ba ne ye de na wo no ne papa wa yi o se onim ne papa no o son daya na o nyema ya o ye dai o son daya na o nyema ya ono na ne papa kura ne Yesu Kristo second ya na sana ne papa ma busa no o ni asama obaka ana ne papa ma busa ne se onka person papa binka no mumu ano wantimanka me so me hia me ba so me ba no ko school am say ja o chema we woni ma samaka de beda onim atichire mati ntiase we na me ba kitwa na ye twen ho manson de se ya no ne sister penini ba ha honum to ko honum no o de kula na bai se sada de na nsu to o de kula na breme se kula nsu o ba ne papa ho am so what o from bamame me ge kula no ana me de akula na ko ne maame ho me ko duru ayi kula na so honum ma mini se ayi mbana wo me se 19 washe 19 night wear eno bo toma owo papa no edemepra oye dey wo papa no edema epra o shede 19 no botoma eno botoma papa no so che no ko ano no ko pra na hey amina on shadros dabi hey amina te ko dema no wo hwimusum amama ndaje ho ko da obonten sama ka tire me so o pacho twam tropa di pamata di asami na me sa titire na me se so onan papa na twampna de no opra ne dem no wa she 19 no botoma no on she dross o te so one hwan one na twampna mate be ono de anhame me ba no na me pacho me je me ba no mpia wo me pra masam nyina ni Asem Beba Dabi ene be yiro Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi
Okay. Ena wiei odomankome nyame ayeye enka udin. Wiei odomankome nyame enase enkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no. Arofo ne adehye wiei yema yenho aha. Yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia. Aha ye Otec 102.9 FM sunie ene eye yawada ene yojefo busumi de tosu num emfimpinu ne aduonu nsiamu ene ewei ene wi ahia yehia ye de adesua ne ade kire dwumadie no ene ye de ba besom na dwumadie aye die da biara da wa afidie su siehia asem krope ne yeka yese ye desua de ye science ye de kire ye ho nso ade enu nti awie ya yehia ye live ewe yin social media handles ne so ene se wo join ne ye ne a wada meburu eya share wa join no share ma wunianum nsunsuan de ye nyina ye nka mo nkire ye ho ade kire se Krobea Asante kotoko aka se adwene nya ba kufu trim ne te meti hai enya menkoa mitrim na adwen te won so wo de ebi wom enti wo share no unuan so de ebi wom ohwe no ye nyina na ye ka bom na manfo ahawa wodom de baba yanim no ye nyina ya ka bom na ya solve cases no mate ase good afa wadwen kire bi a wo no awie wo de beto aye fabra comment section ho na fatuma ye eno nso ye beje ye bekan no kama wa afidikase yi so ama obi ate won so wonka ene ye nuanum Be Love Radio fu e wo Spain onmo monitor show no live awie Be Love Radio for ye da mo ase pass retredi amponi nhira enso de mamo ene ye wo GN Radio for uko United Kingdom ni mu a wonom wo ho Patmark Radio for wo ho Abawa Radio for wo ho Amansan FM Breni Radio ene Sahara Radio onum nyina wo UK man ni mu awie wonom so abade mu abiebiem dwumadie no etwagodo ye wo Kings Radio eno so ni TV wo Paris France abuchiman ni mu Dachi Hima Radio wo Denmark Rakus FM wo Belgium ena Sky FM wo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu ena wie wonum nyina so abade mu abiemu a dwumadie no etwagu medede Krobea nana yaw Asante ena wie oji amanie awie apesemakana nanie awie Krobea jata mesanu wahia bio ewa afidie so eja kwa mi akwa be bro amejoso ebru ohote sei adumara kwa masebro no si denyame enenso ye denyame sabe pepenetie wo de nipa onipa bedi uhamo wo hwe dwumtuni baako ene boss adwom no wo de owura akohye nipa mu no enipa be mo abre saa akina no wayiwa ma na mache no hwemo die na anu no wadu hamo nanka mani dane so we die enkoyemi bibia wo bi wiase we die eyono na menene ko na menene ba we die me wo no me bre ne ho pa enti ene mabo akokora mabo abrewa ono nso beboa me wo behwe no wayiwa ma eno ayanti afidie yi so ena krache ba ko a wo ye eba nya bakeke ba panyini o wayi ne maame ama ne maame betena ha na wosu sa ne wiasete enti danyame asemo aya wo kane de eye brono de den so da ne da wo ka eye me de danyame oba de achia me wo ho akora me bo ha den pia enenso eya wada ya sanhia bio enenso ye ba be som da bia ye kase yesua de no ye kire ye ho so ade very good arofo ma bedwafo nie ene engine room nso wa ha jataba wa ye krado ya ensemo aye di ko nyina no eno nso obam saa nso na kwadwomo ema kwadwo o kontentan nso achi a ono no odi ya tum na wo bia wo beba so bia enso anya ya hweye na wanya ya tie ye ene razoma mehu se ufri bonsu nkwanta do waba ahoma ne so osena na ya Krobea Asante ene se hwibonsu nkwantafo ye chiachia wo mpo kire na pronte se
akure ene yen so ye hwe live e wo bonsu kwanta ha medamo ase eburu semon so mo hwe me pa wo ho ene SK opon wonso waba ahoma ne so nyankopon hyiraw na onya okese amankwa positive yeah oye heavy amankwa positive wono nso aba ahoma ne so akra ya Krobea Asante awiamia chiacha ye ho ne ma ye ho a ene Evans akirem ene o se akra ma ha eburu ene awia ye nso aba ahoma ne so na nna Krobea ye ba be hia seyi a ya adesua na ya adekire na ene ogoromensa ono nso adi manso asio nwunufu animu aba ene o se akra na ye ya wada enti ye fa sa kwanye so na yesre odomankoma ni nhirade na ho bambo enso de mawo happy birthday enkoma akra ya Krobea Asante wada na eburu ye hia na sika minsubinie na Krobea nie Otec FM ensu nie akra Krobea nyankopon nhira mo pa wate nyankopon nhira mo na ontutumu anamo enso emfansi otaniba ali wose oji amanie apese makana nanie Krobea jatanie nana se yeni uhia se ya na yeni age nyankopon nyo kese wate David Zanti eno wose akra ya Krobea Asante me wo Upper East region ene na wi me nso me monitor show no wa ha okay Upper East fo nyina ya mamu akwaba da Costa Aboaje wose akra me nso me wo Dubai ene wi Dubai fo yenso ye monitor show no power ha nyankopon enhirawo ohene baba celebrity ono nso wa ahoma ne so ene wose akra Krobea memo ha ene wi yenso ye wa ahoma ne so akra Krobea ye tieu ene ye sign so ehwel trust God mehum osi akra Krobea awia yenso ya join show no nyankopon nya okese wate na onhira ohene baba ene osi akra ene oba South Africa yenso ya wa ha ye hwew SK opon enso ewo Dubai ene awia wono nso monitor Kumasi Asafo ehona Victor oduro nso wo mehu se won so aba Barrister 1 osina na Krobea awia ma ha ene yenso ye wa homane so ye show a lover girl ene osina na you are really doing a good job for Madagana yankopon sha wate onu abedwafo nyina onye mo kese na ontutumu anamo enso mfansi okay ene wiei adofo ye hia na sebe ye hia seya eye mona mode ye nam odumtuni ba ko ne kan wo se be kame ho ni emfo domom ne yansi adasa bibi yenkyere adasa so odo ne ye okay bada nuanom bi ntem ejadem oba de achiame akra maame ko papa ko sa ba ko abo ba ku dua ba ko abo ba ku dua adai maame ko papa ko enso sesei ejadem eyade na akofa sa asemu yaba na akwa bi de ne swag akwaji obi ge meje wo ge wakwa akwaji obi ge obo oji ya won de se no onim ge na ka kire se oh krache no he menini ni hobio se menini nti bio se no obo wono nso ne fufuro etie nyina no wo fa akire ema dada no ewe oh ti dada ni nim so wono nso we nti one nte ena we nso afa ge ni serious obo na ex no eduedue mu ahu se wo ba ya sebe mewie nyina no wasa akofa be ma foforo ene me kire be ma no se ex ede current wine no ekwa aduro so kire no wo ma ko ba bia ma akwa akopie ya fra krache ne ya pem no krache ze ai makoche chow obi ne ga ne dia wo ba gi o na kire asem no enti awiei enkomo a ehye ewo yanim ni nyina no moka ye hunti edane se boa ebeyeye ababa we ye ote wonchen oba de achi ame ye fre ne ya nyantachiwa ya nyantachiwa eba ha benada no ema na se mo ode ba yanim no ene ya wada ni etuhye ka se ni nua oye akus no eye Priscilla Boating wono no de ne ba ha
enti yatonsa frɛ accused person no sɛ accused ne nso mmra wo meyi ne nso ho ano na yenhunu sɛ ne asɛm no susan de brode ho no befa na sɛ bɛyɛ a ɛbɛka kai betiefoɔ ne be bia asɛm nani ama woni yetie nso ahunu nti wada ama yenwuram na yenhwɛ sɛ ne asɛm ne te ɛya kwa mi boatiefoɔ yi na wɔn nkai asɛm no ma yenche atiefoɔ bi mama bibi mama tie nyina na ebranda ye hwa na ababa wa yi baaye obaya o se me hwehwe asɛm bɛda bi mo kyerɛ ya na de ne baya o se menua o na wo nkran na nkran na wo na otim woto me nkra se na setena mu nye ni kunu tete no sa tete na ekum enti kunu fa hye opreko ni kunu atete na ekum o dia ma yire tete o na hwe o be sori udua so be wu atete na ekum enti ni kunu piao enti system se menye ba bia ma memra odoni nua enti o ma ne bae o bae no so ba bia obi dia ma no mo no be sueye no se sa dia o be pa adwuma ma na yo na o pa adwuma do kuna adwuma ma ne koyo ye o ma ni nua ne se adwuma no wonyo biem na adwuma na den dodo wonyo biem enti fie na otimu no ono nso ne betena ye o ma da kubi to kwa kakra na o ka chen se fie wura no kra be ba enti sa dia be ya dia wo ye ne jaye ni nua ne ante ase na ofuro kwa abrosa ne so ono kwa adwuma ba na ni nua ko pisisi ba bia o tie no se abra o ma ne kwan yo ma ho kwan adu besenata no sister dia wo ye die emwa ye o na me mpo mate se efiura ne beba o chena dia be ya abra be da me nchen ha na nyina em na efiura ne ba o hu se mfa dan bia ma obi a ni nua ne ante ase na mo hu to kwa soro so na o se me sa na obe ye o ya ye ma me die ko to bi mu a o ma man pon me ho ene ni nua ne se ne esum die me nka sa na o se makasa dia pain na o de dwe no o bo ni dwe ni wie ya na o sa ne no makoi watu wa boni dua tu wasa ne manyina akọ enso kaza ni nyamu nu so na okoye no awura yi na ya ohwe ne mano o fa ne ni anto wa boni dua to de ne ba se jenti o boni dua no o mekire na wasa ne dua da sie bro awura janta chiwa wo hote sai nyame adom na me ho ye asɛm a agya kwa me de atum wei ɛyɛ wasɛm no a me pa chan dia wo ka ye no wayi bia frim ana wadi bia ka ho me pa cho sa dia ben pa titire nipa nim te se krotwa mansa enti na ade unu yan ba dia na apese ye moa wo nyema wo me pa se o mra na onsa on dane medua dua na obo me no on dane medua on dane udua me pa cho obo udua no akoduru abusua nim me pa cho e dia ne course wo me pa cho ye frɛ no ko e no obegitu mu se ane obedane enti bebia na wasi ye nko no ase na ni metri mfa me so menim obia na me se me de bedam na jama pa obi na wada na medua baabi o se me nko ni utri mfa sesɛ adan na wonyi ni se saa baabi kro ne yebetumi adane dua na na o se nipa wano se me menim eho o se konfo bi tenenchen enti obetumi adane ba no so na me hu na dua no so wanfrɛ nsuo wanfrɛ ayi o se nsuo ni nnua etwa ye ho ahia na homa nti mentie me nim nti man pepanyini bi ama na nka ho a me hu se de esi ko ye beka se adane bi ana so na ndane eno nti na ma me de ne ba ha enti se ne ma ne nte wo nkyɛn bi wone ne ma ne nyina ne tuye ene tuye me pa cha he ba wunu yen o ma ni free nkran ba kumase no wanu ho me pa cha nu de manu me ho de na amu anu ho na me nim se duabo kora nkwala ntokwa betimi ama duabo aba yentem ama abewie mi se ka ma bo no kunani ma bo ka papa e wo de ho me yare me ko ba bi a ye baji mi we se na me nim se ye sa na ba bi ne ko pie se me ni obi na enya kasakasa na abasa me na ho nyina ehwane he na je se dua na start ye adwuma wo me pa cho me so da ye na nsu ayiri no hu kra na ma me sha ase nante ya me hu se dua because me sha ase kan e na abusuafo ne se we de se wan friendsu nti enye duabo nti na me de ma adwin ni so nti yare a me yare no me de me ko se me yare na me sa me ho yare enso so se na nye sa obo ya che me pa cho ebura afi
eburafe na won so watena hwa ma beduru sa mpempen na minnim ho hwe na meka se minnim ho hwe meka ye so mo se nya duabo nti minnim se nya duabo hwan se me ma me no me papa mo se wa amfre nsuo wa amfre ayibia se nsuo ase mesia na obententi nya duabo dinio okay mambo aten akwaba bra wanim bibi yemu na abeka sego ubetumi do nsakura agu bibi ne so mo nsete ne mame good na wa mo ano aben very good ote hin kuma se ya mawura me pa cho metesawia ewiem ya no abie wa no ahade ye kasa den why mame oni mame hu ana ye panyini pa cho ye mea ona ye panyini mo ye den fo ba sarfo basare nso de nka asumdwe wanuanom ntempa o nyo obo nyo mo na pe akanfo din bebrebe na hwe o mienu nyina na ntachiwa say tachi na ntachiwa na boaten basare fo Asante din pa nyasam ketwa na ye me nwanwa se omo san so ye mbaawo sa omo so se omo ni ma omo tuntum mambo aten wabo nyantachiwa adua me pa cho me ka se me sa me chechire me nsem kakra dua ne pe na mpese mi hu me se wabo ni dua me ka se asam no wode to me se me se mana empon no ho ma empon no ho no sa tam na menyem me ba watoso miensa menchirem me se me chechirem kakra wonte mase nti na me pesa me chirem kakra bi na me pesa me chirem me mo akire wudie mpa na mo me pese me hunu se wabodua de me kan ya ne se o se me na mama ya mpon no se me na mama ya mpon no ho a se me koda e ma me nsore na mbom se yi asamo ne esi ye no 20 something years ni e ma me bo me hudua se na me nyam aka na otwumie no amamawo na me ka kyan ne se asamo a wo kan se me nua no na maka se me ya mpon ho de a ene esa me ko wo a ma me nye den ma me mefie wodi nkan wo dua ni aka sa wo 20 years 22 years ti me ka sa no na ma me mo se ja nti me ma mi di kan wo mo mienu no ma mienu me wo mo hospital nti be ma no me wo ni fie nti we na ye ba ye na wo sa ye sa na me se oba ya so wo hu asam we ya wo kan no be 20 years asam o minim se asam na tu atwa nti wo da so gina sa asam we so wo se ye ka kire me se wan ka ngani pa kro nka je se me ka asam mi wu no me wu onyinse nim na ma wu no se man ka nka ni pa kro 20 something years o sa be kai sa wa ka kire na manyina sa me na mama sa mama obo dua ne sei me wa kire mu me se me na maka se me ya makofofa ko nwa se manya me nua ho da je se me ya mpon na me koda men sorry ma men sorry na se ya se nya yi a se man kasa nso a nsuo ene enua atwa ho hye o mundi masama me sa na me kan no na wo wadwen mu no sebe unsa wo uhunu se sa asem a wo kan ye eye duabo a na enye duabo me de na minim se wo no o se me ka sa me na me wu nti me ka sa oni masama no me ma dwini kyerem se bi okohie obi a onka sa obi a wo sista wo de asem bi ato no so nti se nti me de nanka me de nti na me ka sa me wu no nti na manka sa wono no wu o so first na me boy na me se me wo wadwen kyerem mu no obaabo aten uhunu se asem a wo kan ye de wo kan ye no eye duabo wo wadwen mu no me na me kyerɛ se me minim se ebia nti na me ka sa me wu nti me minim se me de na ye serious masem na no me se wo wadwen mu no uhunu se asem a wo kan ye no eye duabo a na enye duabo so me ka sa me wu no na minim se me na mabɔ me hudua men dodge me question no enti ugidi se wabudua ugitum se wabudua very good and one na mpese busawo arofo me be ma Priscilla Boaten so akwanya na ni nua yi nsɛm a ɔka ye no wayi ne ho ano kyerɛ sɛ bɛda ye yie ani sumina saa ne ɛka enti ye saa bi ɛna ɔde aye ni nua yi ana obeyi ne ho ano kyerɛ sɛ ɔno ni nkrobo mu se ɔne ni nua ni ni kura nya issues won kran ɛmo ɔhwɛ atete beku ni nua ɛna ama ni nua free nkran so ɔmetena ne nkyɛn
eto de bi a wo kɔ baabi ɔno a na hwɛ wo ma no ɛyɛ aduane ma nkwadaa ni die bɛɛma a wɔtete wo no ɛsan baakire wo kumase ha ɛhɔ no ɛna ɔne ne ntam problem ɛstate baaye asɛm a wo nua yi kɛn mambo aten wo unkyire mu ne sɛn kyerɛ wo die bi na menti na nampa chɔ me da ase me ada me na me yɛ dɔkono ti me ho na bɛɛma no frɛ sɛ ɔbaba bɛhwɛ baabi a yɛwɔ no nyɛ saa sɛ abusuafoɔ hwehwɛ me a ɔhu baabi a mewɔ ti me baa na me bɔbɔ wɔ amaneɛ enti mekɔ adwuma mu no bɛɛma no si mu ɔwɔ tɛma ɔyɛ adwuma wɔ tɛma ti wɔ si mu wɔ tɛma 12 o'clock nti obɛduru no mpo na menni hɔ ti wo na woyɛ dɛn ɔfrɛ si so a na ɔbɛduru fie ti wo kora na wɔ ha me sɛ ana na nipa no wɔaba sɛ ɔba bɛhwɛ baabi a yɛwɔ na memma na me sɛ wɔ ne ho yɛ machi enti meyɛ saa no meba fie 6 o'clock na me kora wofrɛ me bisa me sɛ ɔba mama na aduane bɛ na menyama na me so mede mebuafo nti manya aduane bi ama no meba ne sɛ ɔbɛtɔ ne aduane di a na wɔyɛ dɛ watɔ ne aduane di nti ɔbɛhu baabi a mewɔ nti bɛyɛ 3 days ana sɛn na ɔsa call back to tema enti ɛwɔ na ne sister ba awuye ɛwɔ dua ase na ɔfrɛ me sɛ ɔba me ne na akɔ na me sa bɔ amane na ɔbaaye na me ne na kɔɛ yedu ade asan na ye ba fie nti ade akyi ye sa akɔ anɔpa na ye baaye no ya amfa fie bi na ɔsa fa car kɔ tema enti me so ka sɛ ebia be ma no aba sɛ ɔba setena na bibisa de a ne na mentimi hu sɛ na adwi mu sɛ de yɛ no because wa misa me hu sɛ ebia sister wo kunu betena ha na because ɔyɛ adwuma ɔtema ɔnte ha na ɔntimi sɔre de bia sɛ ɔba ha sa ayi ba ko so bae ɛyɛ mase ɛno de ɔba wa meda ɔba ahomache na yɛ kɔɛ ɔba yɛ no me yɛ aduane ma yɛ dibi no na yɛ kɔɛ yie no de sɛ yɛ no mu na me firi bae no wa pa nneɛma afiri dam sɛ efie wura de nkrofo abadem wo wonso ne madoso ne ma onu ka hofo na ga bi nso abatena ncha wo sua adwuma na me sesa na tie de a o ma me nkotena esoro ho na mom me pɛ dan ahan sa me nya dan na sa me han a na me kɔ enti ewom me wo ho me ne wo mo nyina wo ho fine me yeduane a na ma frɛ nkora no na o ma aye enti duru me bi no nkora na me frɛ obi a me gye aduane wo me nsɛm obi a megye aduane wɔ me nsɛm nti mi so manka mempɛ hehe bɛsa ba hehe bɛkɔkɔ bisa no nsɛm bebree na bɛba nti mankasa nti akyire dada koro na ɔka kyerɛ me sɛ aha wɔno kora wanyɛ saa wɔfrɛ me maame mo na ɔsɛ ai me sister bɛbɛtena hanom ɛna wakɔtena soro hɔ na fie wura ne ba na so na fie wura ne ba me na me wɔ ha ka kyerɛ me na mempa ka me nneɛma nti wɔyɛ nkokɔbuo ɛwɔ n'anim sei na me sesa nneɛma ne nyinaa nneɛma ne firi soro hɔ sɛ me de begum na makɔpɛ saa akɔkyi akɔhwehwɛ dan saa nti me firi ayi ne baayɛ no mankɔ adwuma bi me dan nti me nante saa me kyi saa nti me ka sɛ me pɛ dan no na me nim sɛ bia me nua no bɛka sɛ menye dan wɔ ha wo skura wo nya bi me so me nya bi ne yɛ kyi hwehwɛ na me makɔ school ginya ase ginya ase nti na me ka mpɛ sɛ menya dan ma ne bɛn school no sɛ de bɛyɛ a mo ntwa kwan nso ahom tinti obi na gye me ansa na menya dan ɛwɔ awiem nti saa na kɔbae nti ɛyɛ dɛ na abɔ wo nua yi dua daddy nti na meka sɛ na menyam me ba third one me ba ɔtɔ so miɛnsa ɔyɛ bɛɛma me wɔ no 2003 mu na me wɔ no ti me nua yi me ne no kɔ otu kwan me saa tam na me wɔ asame nkɛse nti mi nua no kɔ Francho nkura bi ase ye fra ho mankran so ye bra ba ko ho se senti eti so mankran so ho ba ko ye bra ba ko ho ye me ma me panyin ba ye fra ne yawo nti ye koduru ho no no na mi nua o ye aduane wo fie e de abra ye kɔte mako me bra ne mako ono na akɔtara ne nkyɛn ho ye koduru na me ma me ba ko ye fra na sibi ti me ma me no sha sɛ o kan sam kyerɛ me bra no me na me ni ho nti ono bɛn na me maame wɔ hɔ bi but me maame no ni asɛm a wɔn ka me maame ne me na wala ba ko na no so me bra na ne me maame panyin so wala ba ko nti me ni asɛm a wɔka kyerɛ nti me bra ne frɛ me mama na me sɛ bra ada na mo jimi sa na me sɛ adan ya sɛ ya nso so akɔfa kabrani abrante bi a ɔno ne te na me sɛ bo me de minim mina wo na odi kan de bae na asɛm no sɛ de esi kɔ no
wa ja ho basa na be ma fa na obu kwase nti na onua no so nyina yesa ti na ode bae ti na misu wakasa na misu wie no man kasa mti mikodu ya Asam no se de si hye me so ayira ho kam no mti mi mo na mane se ni se na si ti da kro me firi fie ye ba na nyina ba back ti me firi fie na me nyam no me firi fie me adura no pa na sam be kwa afu ma de sam be hwe efie se ti se ansa na makwa afu ti me ba bisa se efie ti se achia me ma me papa ti me ba ohu me sa me ba no konkonsani na o pesa o tena ma yi so me o da first no wo say me mama me mpon me wa ya mama me mpon me ma sa ko tu kwa ko mankran so wo sa do be ye di wo bachi wo mankran so ho say me prane o de say kabruni ba bema ayi boy ba kokura so sa ka ho boy ne kwa mnansia nso bra ba pemenne sa komenanse no kora minim no mi hu ne da na o mo no da kwa asore se ye de ne besi wo sisi ane ka se komenanse this obi na be kire me minim no ba pemenne be 20 something years no mi pen na kire akwa kora se me hwe na me se na oba ya ye nyina ya tu kwan ya ba na sa sam se da ma me mo ho bisa na ye fa ye ntu ya de ti na wo na no wa huri sister bi ton sa wa no wa huri akogina ho wa fa akonwa so de babo me na me nua ba ko som na me se ya Asam wodie sa menya ho da je se brodo adwuma kura mpo no me ne me kunu ho na me kunu susu ho se ne bra mpena bi kosua bi na me so mbeka kire wansa na ko hu me kunu na o kire o ba bi o kire o sa ba bi kro na wo ko du na wo ba frem papa na ntim papa ko du na o ye manini a what o ne papa te ne ko da na o je o nti me masa wo beka se me ya mpon sa asam no gigi na me se sa me makasa asam na Same ma fa konya ka kire mama mo se me yampon ho a me same kwa wo so a yampon ne ho we he adwumam bra de na koto adwumam na me ka kire mama ne papa se ma na mpon no okay e da o kan se na me se yampa se ma na mpon no me na maka onyin se na menyimi ana sa asam na o ka to me se me ma ko ka kire bra se ne mpra ne kabrani no eno so ka ho enti sa na komenansi no so sa minim no mpo a sa me kwa awo so a mama yede mama sore na me ka sa na mama mususo mu na me de me ko fie na me ko fie enti me ma bodua me hudua be 20 years me minim se asam na atwa se me bo me anka se na ma bo me hudua enti minim se asam na atwa so hu minim se asam na atwa ya wa ka kire na ma de bedi atama ka me ma minim se na yankola asem ndi se yanka yanyi so hu nti na me bae nya se ma nwe se sa na beba enti sa dana wo bodua no sa dana e de asem ne si na ntokwa bi aba e na mu yi na sa asem we ko bae na ma wo bodua ana da na se na ya di no so sa no sa kae na ye de na asi nti amo kasa dia esi ni se wo se ba bi amakotena no me hwa yi nti me de niam na begu wo se sa tu o so sa tu twene na me fa phone nti me yesede me video no o sa fa me ko to Facebook fa me ko to say na me so ma na me sere man kasa no se ai wo betena me so wo hu se me maye edi nti fa wo betena me so ayi wo de se ban kran so aha so wo sa betena so be hwe me mani enumonyam me di miti na nante ne mani hwe me yie pa me di miti na nante na me se me de miti na nante se nti ya sa no na me ma me ba me nua efre me na me frɛ ma me nti ma me hu se de wo me frɛ ma me akabɔ na ma ne de wo no afa de wonte na me nua de odi mechi ne frɛ wo de wo bia na no se na manti o me mantia me manti na sisa wo se me mpam me ma wo se me mpam me ma na o me ye o betena ha o betena se me so me mpam me ma you are the akwala no so waya made a minim se me ba hwan na ye wade da se ebia wo di matama minim se me ba hwan na edi watema ayi me nua ne ba no unua ne ba di watem odi matama minim se me ba enti sa da na aduabo ne ba ye no na unua ba ye di watema na me nua ne ba no asem o ka kire me se me nyimi ya ka nya na ma me so na me ba betena me na ka me ye panyi ka wasa me ne ma me betena me so won kran nya me na ka ma ba betena na ma me so won kran kumase ha edien ne kofa sa atenie ne bae sa me ne ma me ham na me ka se yi na wo ye we na o pack niam no
ameka say onya na menya dan me ba sesa me niam no amene ne ham no no sai afa na dada yesutu no utu ya sanka asem ni ho ye ya na yese bra ye ya nim se de be ya be tumu afirifie ha ye ya na yese bra ha ne ye ya nim se de be se ya anti da de bia no duabo no se asem ameka no wo se tisa me boa na akwara se me what say so ye pa me nim rama number me wen raba number boy guy no me ne ayi me chiri ba enai ba betena nchen nti me oba ye no o se o mu se no chire me se me nye nti akwara no ohumi a o me nti me so me bisa sa na akwara no sa me me ibe no wona akwara na nya asem o makun me so ni no se me ba akwara no nka ma me ho nti me ko bisa se de na si wo fie nti me da dem dokoro na me nua yi obi friends o me wo fufu ma no nti okọ na me ko da dem na ye Sunday ma Monday ahoma che ma ko adwuma nti akwara na afiri adwuma ofiri abonten bae obae no na okasa na me wo dem man kasa nti me nua yi fire ba bi okọ fufu no bae na obae na o se ofre ge akwara no ewra ma na o se ma adenti na menni ho a opi abonten na o se sa woni ho a me ne oba ku nti no sa me woni ho no ma akutia ne ntokwanti na ya me pie abonten se de be ya me na nya de enko eno de na ntokwa wotena heda mo ho no wona heda anko ana wona heda mo anko oba ku na wona na ko a ya ntokwa oba ku ye hwan oba ku ye menua yi ba nti menua ne ka asa no me de ma mbisa sa me de minima asam koro nti ma mbisa nti akwara ne firi ayi ba ofiri ono so firi abonten ba na ne nua aba mo bia fra nata na o hia na o sister ni e firi mani so wonim de be si wo ho na nka wa hyedade che nti mambo atie meba de wo kan e kire se uni unua ne ntokwa na anu ya ofre ensuo ne ahohom atwa ahia no na ye nkwada tokwa ho ene kofa uni unua yin so ntokwa ba ya Dabi ntokwanya nkwada tokwa na ye menini mienu ntokwa se matu akwotena esoro no na me pa ne cho se o ma me pedan na o se dan no de bia me se me pedan me nyanya dan da de bia me se me pedan why na ma wo ba kumase ha menua yi na ma me ba kumase ye dan na o ma wo ba kumase because a wo te waware ase won kran me won kran na nima nko yi nima nko yi na me wasa manka se me tena samanka se 18 good years na me bikunu ko han nkran dan ma me nti me wo ho na adwuma sem ti de bia me ofre me na obi se me se adwuma na me so adwuma de ha de adwuma enya papa adwuma nya papa na so me wadwuma menya adwuma o ha ma na me so oba ya me peda ne pedan ma me pedan ne bi ma me na so yo nti de bia ofre me se me mra wonya na wo ma obi kura ofre me adwuma ha wonya na wo ma na so wadan na ehia me nti me baba ofre me na me baba na o ka kire me se wonya dan ne bi na mom fine ni wadan mu ho hye nti me ba ye beto fine nti me bedu wie no ansa na wo kire me se dan kura wo hu se dan wo ha ma wo ma me sore ya wo se dan nya dan ne mienu na wo he na me se sa minim se beba betena to abobo so sa no nti ba nya no me yedi na ase me pese me hu se de me ye me hu nti me yedi nti me no o ka o de nti na sister ye di adwuma wo nya nti na wo ye di na de nti na wo ye me ne no kwa adwuma kura na se wo ko ba bi na se me ko jana na ma ye di na obisa me so me just say de me hu ne se me nua no de me ba ha se o akan nsam a kire na ma na opesa nkwala no ka di yeme mambo atie o ba kumase no unua no e ma o ba bi a aha na wo ne wo mantena ye dan me pacha wo fie ho okay e na afei osesa wo ne o ma free sa dan ni mu ba wo no ne dem ho di asem no ka kire wa ansa no osesa ne onioma e di aba wo no ne ka hwe ya nkire me ba e no anso obeyi me ba no na me ko metu kwan me ba no wo yi niama no okay sa fie na odo betena mu no eyi wono na obi di ama na ohweso ana okay enti ene ede na ba ye ma wa wo de wo pe efro abrosan ho ekope edan with the same house na mu wabra wo nim fie wura da nya se me kope me ka kire ne se ono kura bisa me se sister da na me so ye doso obi so be kan ye ho na dan mu so niema wom wo drop na we sim nti me so me de etere ye ko good down ba kuma nti me pe short time kakre na me de apɛ dan
nti na ma me foro soro no opene so wankasa na me se wankasa no me se ja me ka sa bia ye dooso na mo me pe ba short time na wanka hwe no me se bia wapene so na me de me foro nti oka oba ye back na obeka sa fie wura eba no na me yi niam no free ba bia ewo no edi ko gu nkuko buom na nuano masem de memfa ne se enkran na ote enti wo ba beduru ye kura na ohu se bia ahai ahyase no na waye din emwa wo no ade na ene wansa nkran no back da say me ofre me na me ba no enem abufo ntini man kra obia nti me sa kwasa na enugu ase be kam man kra obia na me de me tika me fa ka na me ba se me ba nti na be ma no eni bire se obehwehwe me bia me wo no obia eye wachiriba na eni o se wunu akuma na eni wachiriba mienu asemwa banka wo na wo ye panyini enti nka nkwada nkoye na nka wo panyini meka ni enti no wanfa wani anto anuanom side na emom duabo mom e na wo de kɔ enti wonu e wowu e ya na da wo se medi kan be ka se medi kan bo me hu dua nti me nka wo se me nuane ti asese enya me nka hwe 20 something years ni da nka wo se wo hu se me nuan wonti me nka sa so what you say me nue wonti me nka se na ye bodua da o se bo ba ya na wanka no eye wo maame ne wo papa ne betumi edi dance turodo enti yei no enka wo fro maame ne wo papa mo yi won dance yesa sa asem no 20 years ago ma ne ma papa ne maame me kan ya na wo masan wuti na nka nye duabo asem maame wo enye waja ama ho sa na onu nso wu enye waja aba ho ana onim se dua no eku nipa ba ko ana maame Asem we no ho eye me ya ye ma homete eye me ya ye chi nibi ye nimu nibi ya ma mo ma ye mpre hawo emfa ma ye ho oti we oti samiam te he ya ma chi nibi ma nimu nibi enti me namoa me kura me ho se be ya asem nkonko ba kire se asem ba eye mia men konkonko se ya wuti hwi se you obi do pra mu no asa akọ o meboa patran ena na o mami ensa ni nyina akotene meboa patran okay onim sa Asante mamu ha Asante mawu akora nso ahyemra se ye modua onim sa enti udie bi anka ba bi anamote na ebi asade we course no ena unie se abufu aba abufu ne bai ma boy ena ono nso abufu aba na nko ono nso de akọ sama we bi aba bi amote ho hene ho first thing wabudua ya chiu de dua kra mu ade ye no ka betumi dia han dan a ebi enye do prapre mu ebi ni ho enti ye kra ye ho yen hye bufu so na wo awura ade enti na asem a esi atwam dadaada na de bia wo sori a wo de bo nu yen se so ade ntia ye nu ntia ma akofa tse duabo we di aba ade ntia nana me pacho asem no ba no besi sabri mitiri ne sukura o ma ntua na kampese o makwada ase nti na ye yawo na se twam wuti we wonwo se nan asese na wo nan enti twam dadaada so ma me no papa hwewa se si a wuti we wa betumi adipa na wo de wa wo nso ho akoto adwuma mu enti de yawo nko na de twam dadaada da bia wo sori a wo de bo onu apanyin ne se so entokwa na ba no na se anu na ye den se meka ase meche se de meka ono nsema wo ka se me na me frɛ de ba se me ma medidi na te metimi afrɛw mire bi kura me bucket abaya no o ya ade a woni ni nua ku ena ekofa me ko pata ya me nua me ba ne se meta me ba be ma na chi me mpe na se wo na me frɛ wo se wo ye panyini wutu me fokura ka kyerɛ me se me hwɛ na manfa ma no anka bɔne ankyerɛ akwala no ya akwala na ye den na akwala oba na obetia wo na so a wo se me na me se wondidi watem jese nsem na ekoso na no odin me frɛ wo se sister se ni ma mo ya den nti baby a wonu ukunu wo munidi wo se me pa acho oba still na de ekoso na ekoso wo ye adwuma kakra se na me kwa ha ekina me kwa ha na jese me hu mete mire bi kura na adwobre me na me frɛ no 30 cedis na papa ne de send me na me de to aduane ma ankwala ne di na jese afede me hu mete
nti kasa no na ko fa asem we ba nti a chopa na me pa ne se mesre no ma ya ne bone ti won de on fa ncha me na won da ni medua number bi a asa me na me pe na me number bi da yi da mpacho me first one na me konkran na me ba na ba pon no wo korampo wo ka se wo sika nko baka koja me uja o mani go ne so odi akonhoma sika to ho kan homa no ya me diskama no na e bia na so na nso me man sika sister ya sika oba ya me ba ya kura no wo kura wo ka kire me say sika na me de ma o school sika no me so me fa bi nto na me da ya susu esu sika no me kwa e bia nipa na ka kire 20 cities no ba mo no ukodu a se dokon na ansa on tuo so 20 no e be wa 15 e be wa 10 cities no de ma o say e bia ada ya ton aduane a o de be shim na hye enti wo kwa eye wu Jessica ebetumi ason ma no adidie ene won suku ko sa na apese o kire ana wuja wo mama unua yi a unua yi di schools ka ma na emo unua yi so boa no aduane ma nkwada didi ono aka kire me se nkwala ne ye na ma nti se me kwa ya ba pon me ba no ho no na aho kire ono kura ka se wa yesusu ama obi sa sika no nka be ya unipa de mana ko obemam bi nti na ya aho kire nti me kwa no da me se unua we ni ho adwomone da me se me nwen no ho me ni ho adwomone na wo bodi dua ku no se nya na eyewuo na kwan so no asi a wo ko no da de nti me ni ho adwomone ne se me ni ho adwomone ketekete se me woni ho adwomone se ya ka me ma enso wa bodi dua ma ache no eku no da asam na se asam ba ko de bia ye de boss da be ya wa homte na ho yira o tu kwan a ma mi na na hwe o ma ne ma o me pa twan ma o ka se nka ni susu sika kra no o se me ko na e ho kirem nti me ko no ma nya sika bebra ma no e bia se me ko akodi e bia bi wo ha bia me ko ayi ba ko kra de me ba na kuma na ye ne ya na me bo wa ma ne na o se o se me nya ka sika kwa nti me ma o sika kakra na to bebi kura me de ma wa wo so wonye me fa mankwala no o mo ankasa me fa mo ankasa se ewura mo no konsu pa ansa na mu de ato aduane adi aha endia menkasa ewura tobo maame nyabotre menkasa o kasa wo ya ibuni aye Dabi boate tie dia meka no so kasa o ya ibuni aye muma ye nhwa de bi wa ha sabe minim se minua wa ho kirem ena mafre minua amana fri nkran waba efi a me hweso ena mape baabi wo sa afie ho ena me de ama wo afa fie wura beba enti sabe ya me hwefie no so minya asemunti no ene yesi ye 100 kura ne gu baabi a me da na o ha uni ho ene makoyi uni o made abeka me de ho na uni ho o bai wa behu wo se o bai ye no modoso wo dan ni mu enti ene yete sa de a efie wura ni ni ho na wabɔ na amane ono ankasa na wo ka kire ne se ene ye me kɔ abrosane so na no ono onim sa abrosane so wo ho ene oyi nuoma no enko ani nka hiamfa nkogu ama wo na nka ba ye nko akotena wo ode abeka ne de ho wa wo de wo pɛ akotena abrosane ne so ene o si fie wura eba ena wo sha asie beyiyi wo nuoma firi ho ede begu nkukobuom te se de wa wo ken sabe se wo tu kwan na wuni ho a wogya wuchi ede ma ono a onna ehwe nkwada no ede ma wo enti se wo de ede di sika kura na ade ma wo nom na so ono konsuo no okase nkwada ne meboa no eye duane a ye be no a obedi a oba ye enti awura we wamfani sika no aduane ama we ni bida a na ebi a uka predim eto de bi a mumie nya ye kakra unuane sesesi opa achewo sa asem no a oka ye no fa che no na dane ni dua usomu sei mambo aten Daddy, and the bar o my conking kesu, I want papa more. And tea or no, member chair, baby, no say a hot day, night gentleman, and I'm see okay. Tea or I say a Benada, a chairman, and a nipan befre. Nayako Danidian, a Benadan, a debut, a Benadana, last 2 weeks a Benadano. No car say nipan befre, now a nipan bef a young mula Benadano. Tipladan your honors are friend, papa, no anything me, mamma, me cow. Meka wasa se ye ba papa so bebenti me papa ye de emra ti
ono ofre mpapa mka kire mo se benada no nipa na obeya ade no watu kwan nti oni ho nti me thinking ga so na me twen se obefre se sei obefre ne yakodane sei osrewo de oka ye na ma ubo odua no onka bi ofa cha no da me da cha ne dada nti na me pese yakodane na me ka se benada no ofre me se yakodane benada no na o sa frɛ me ka kire me se nipa na tu kwan nti oni ho me juara na a half of frame radio so for frame say me nua de maba na me so wo de maba but ya kwaka won kinka so duabo wa no opeduabo ho mpacho Dabi me matuna asamanka se fie ba ko mu 18 good years obi ante me ka fie ba ko se me ko fie asamanka se no matuna fie ba ko mu 18 good years obi ante me ka sada onua yi oye mfom so se o ma wo free nkran se bre kuma se oye mfom so Mase mu ye me ye o. Me na me ye mfom so da. Aha, mpese mi hu se unu ye. Wa anya mfom so na me ka se me na me ye mfom so. Dente me ka sa na se me nim se ebi obaka obaye asam da so wonu mu. Se me nim se da so wonu mu a sanka ba ma asam ni ho. Se me nim. Ma bedwafo ebenya nsemisa kwanya 22 sowa ose nana ya Krobea Asante enemi wo Udara Barracks Kumase ena me hwew kudos to you and your crew na nemo nkomo amudie nana Krobea hawo hwe akwada ntokwa ye ni akire gidi nko abata ne amutie enkwada ntokwa ye ni akire gidi nko enka tete ana ye Yesusa no na bontinsu ni tumetia wakwada enioma sesa bra ni Yesusa no sa bontinsu ni tiawo na wodi su wonnim na wodi su kwa abnaminta fie adaya enyo fa zumasi o chemino o di chameto ya dia betwai wo ya dai na waka bo ya besan bu wo fie no enti wo fatea wa abontin wo din no apepa wani ase din ko fie case close ti se bia wo pra obi na nipa ne nso maame de abeto maame anim eno ne ka ba fie but say wa wunu abakora no wo de opa akotea no e de Asem Beba ye tete nkwada hye nkwada twobobocho tantan tan ewo ye ntitiem entimi ka sei maami bi ono ane ne batumi tigina na dane atwedebo eye waawo ntete fun ono ane bado na tigina na dane atwedebo won ntete ye ntete fun ene de akoda na bedu sanko empempensuo wi hwe esu bi wo ho na wo maami wenya ya ma akoda na nsu ne nkwada bremu a onyini a ona osuma no abatani amutie se wo yo obi a okun nkwada ntokwa wanhwe yie wanim ne beguase akoda no wo wiesane se nipa kro na anu ntiboko ye no osane na ekwa akodi agro hwe enu bi ene kofa saa anuanum yi entemu asemi bae enu bi ene kofai na sebesabe ye nuanom na ofofo kra de nka mu modua na afei de ye den se mo kra na mo ya ade aboso nanu manim ha nya ha ya na awura bi betena se de ma free srem ma betena Asante nti ma besua de Asante ye wonu so bodua ni bi no obeka sebe sansem fon no wo manim ha wo wa besua de Asante fo ye no ye wura wono na Asante ye de ase homra enti wo ye kan se wo ni nya intemu Asem ekokoduru fikasiem se wo de ye kan ye mfa nko hima afie na se wo kokan na me frɛ ensio ma monsuo di ene aho first ne ebeye nse ebechiw dedua kire se Asante ye obi dia nipa na ye ne dia na hyemra wabu ne mra ne so a ye chiw dedua ansakra na ya ka asam no akwa ne dua no se dua bo wano a mawura ene ya yifri wano upie fri Otec ha yifri wano
duabɔ nya de pa pepa wa no yifiri wa no enkuwa ebeku obi eni wa wu ebedi u bebi ewu de wo ba wo dua no buza ho se wa ye bi pen ana wo ye bi pen ehun sunso aso na ekɔ oba bi so enti dua ka to wa no na reka ewo ho na nka nua bɔ nua dua wa bra maame ne papa kura da so te ase obo ade achiame asem yei eye me ya says very innocent woman na mokokon kwada tokwa me kofa asem wei pasai busa wonsem mienu akra me da se maame ya wo sister ne ma no na wo mo wo nchen dada ana ofri temeba no ode ombae me pa cho oba no ne wo mo nyina bae oba no na wo ne wo mo efri temabae me pa chan na won kasa emusu otimi kwa okwa ya na otimi di be na se yansa na wabafie oh bi wo ha na watwe bi su wo ha 3 days na waba otimi frifie na watwe ya wo man kwada ni sika school sika de wo kwa kantin sika de o de be ma wo mo na se de sika de eno na wo se brebi wo frɛ wo maame asa wo nana ma ne sende 30 Ghana e de bae no na okay afi Mamboating. Se si unua wowu a ebe ya wo de. Se wo pia wo de o manager no. De se wowu na se wo pia wo de o manager beja hwan. Da aya akuma ana me asam no se de na esikwaso se de bia no akwala no so di kai me se. O pia o de o manu beja hwan. Se wowu a na se wo pia wo de o manager beja hwan. Me pa cho me nyo bi amfani nyame. Ebra oyi oniema free dan ba akomo de be kan ne da ne ho no na wonim se edan wo soro ho ya ne fiewura no eba enti oyi wo nuoma na kwaka wo no ne de ho wo single room no na soro ho dan ne ni wo daddy na menim se ntontom na wo ho nti na me panish ntontom nti na ebia ono pese ye bakwakwada ho na me se me ye dos nti me pe da kakra bi de apedan me je se na uzu okay wa menye ni se ma uzu se de be nti na oyi oniema ne free dan ba akono de ba ono ne dem ho no sa ta me de pam na o pese o pam na obi pamu anu ko yi oniema abegu ono ne dem se bra me na because the entire maker sa no wonu no ka kire me say boy bi na abeje dan na obobom but ne ba atane ka kire me say ne ma me na soma no man ko to padlock no do beto dan ni nti na me hu say pa na person pam nti e was me mpe baabi na ka me ko han dan ansa na me sesa me ma nti wo mpe baabi na ka akọ pesoro ho no ani da ampa cho me ka kire ne say o ma me ko da onu mom na baaye na o kan say ada na makoda na so ye do so wo dan ni me je say onka say mso wo se boy bi na ka ebe na den na ema wo ye se wo kosoro na me se na soro ho no a wo kɔ no esoro ho na wo kɔ no ono no na ka se kosoro ana wa na wo kɔ ye na wo se ntonton wo a wonim se na no wo ka no esoro ho na nye hwa nso na asanse sa ne o ma ne kɔ Dabi o me se bia nti na on pese me kwakwada ho enti na wo nyini se o ka se ni fie wura ba na wo nyini wo ho nsɛm a wo kan de gidi nti na me yiyi niam no ko gu nkuko bu mu no wo kra se mu che se dan o tu free mu no na o se enya no kra se na obi ba be dam tu esoro ho no nso so kra no na wo ntontom na wo nyini na wo sa se afa wo gidi se ni fie wura ba yi da sa wono na se ni fie wura ba na me se na wo ankasa na wo nyini se ni fie wura ba me die no kra mi na yi bra ba kote ne nchen ya ya fra no ofa ono no ka se ni fie wura ne ba obefre no ono na de bi ofre si ni so na de aba na so nya no kra se ni fie wura ne ba enti na wo ni gidie se ni fie wura ba na nim se tuwa no pese otuo enti na ma no ba sa no akra me da se okay ya kwa me ene ya wada enti me fra osofo edu ya wada dia oyo osofo o de doctor Epa Plus nya banko dia asolefo bi nchi am se enim se gidi asolefo bi ani ho mbe chia sa omo chia sai ye nim o chia wa se enim se gidi ye nim so ye gidi oboa we di I challenge you no uni ma solekro na me challenge you uni ma solekro baby am te wara ati okay so for eno boatman enkran dan temadan na
ura be han ma na neti me pa cho no wotema na me wo chantan ene nkura no me pa cho me mpanyifo ne nketo e die nti a wo nua yi ma wo se bra kuma se na wankra wuku me kuru ka sa ma me kra no so ma me manti me nua so frɛ me sɛ adwuma wɔ ha me mmra wanya adwuma ma me no na me mpɛ e bia obekɔ pɛ adwuma na wasa ka sɛ wanya dan no nti no ani ti na me de ma nkra na me bae na adwuma a wo ba bɛ yɛ wo kuma se hei sɛ adwuma no chantan ka wunya bi nye na me kɔ hɔ na nkyɛe nya dokoro adwuma na abɛ yɛ wɔ ha dokoro adwuma na bɛ na dokoro kra he nya nkra dokoro hɔ de this infant dokoro me so minim infant dokoro yɛ infant dokoro no mo yɛ hɔ wo ba krom kuma se no unua ne ka te o se fiera no de dan ne ma no na se wo de esuro nyina ma no me pa cho me misa no se afi ho no wo de ni nyina ma na se ene de me misa no enti wo de no ma ko ho no egugu suro na fiera no beto wo suro ha ka de na ka che fiera no ka hwan na de ho ma wo de dan ma unua yo enna wo de no ma ko suro ti de na wo de no ma ko suro na ka fiera ne ba ya nka amane be na obebo fiera no last question se wo nua ka se wo ba kuma se wo be han pa wo be jatu dada me ye nyina ya me hu sa de wo de ma jatu wa hawo onso wa ha no mo nyina ma ha mo ho pa to se na me da se Adin. Trust God. Mahun was nana. Mami, adia wo ye die. Wa unia ni ntem asem die. Ye huhuru ni sa abohu dua nyina. Oh. Kai bra na wo wankran yo. Ya wo ka se bre kuma se ha. Wa unia ba pa. Obe ne dai. Se yen kan ni nua na ne ye wo pa no. Sesa en kan ni nua no. Ade we mon sama me mamo sa kura ase afutuo we. Oba atan ma me ne papa. Eto de bia abusua no mu nyina monto nsani di wambo mu. Sa se mu ya make o ye ba atan papa na ma me busa ho the last time ma wo yere ene wo ma motena abu ho didi ye. Wa busa ho se eye Dabi a mesrewo eto de bia ya ye. Eto de bia ma me a wonso gu aduane so ma ye die wo fie tenkwada de die bom men kwada ni di mom e bring ede yemu sa odo honhom no e connect yen e go found there wait ha nti mom yen start e bebo aye ofosu benes e no sana Krobea Nyankopon hira pa o kire se asem we die beduru bia e behu se asomdwe beba se dua ne nso de ezese ye dane na yi na adenti na nua panyini wan ko report wa bra ma me no papa ti ase amfa ma wo mo na akobo dua nti sesi awo de emfa se ni nua kuma ya wu a wagidi se enye ni din na da so wo benya asebo ongu why ongu bad nail backup and was say thank you for the advice daddy what can sasem trust God no say wisdom is speaking when gratefulness is very bad be a dear mawa yeah Dr. Pablas akwaba nana opanyini na ho te say Nyankopon adom ahoden ho pa yes and nanso ye yawada yes odem kwana sa kyeyembio yeah na yawada yi eduru seyi a ni ankasa ye mawoda yes na hepa plus pavi plasmos no enso sa be bomb well being ne so a na mehu se magina brane yes enei ye den na ekọ bieniomani ma matiefo hunu bibi kakra nsa ne atoa so yo nana me da ase ende no hepa plus ya wada na
Ote Hepa Plus on say miensen he ne Hepa Plus unim no na pa ne pavi na plus ne plasmos it is say obi eba won chen say ope Hepa Plus miensa Asem no aka no he no de unim no Hepa Plus no pa no ye pavi na plus ne plasmos okay it anytime I obete Hepa Plus eye no miensa ho asem ene ya kan saa no sure it is a wokoto ne yi ba ko bi betim bi ahye onsem a misrawo gimienu ne ka ho na sebe mu chia wo yemfa no content cronsi wo say ye de no aduane o ene phone no bi na wo ye mu chia de ye siro miensa kama na aye tripod watumi de woda de san bi asi so ema waduane a wo ye no wa ye ne yi eniti eye Hepa Plus eye Hepa Plus pavi plasmos ko gibinom na afi wo ye yesimu nyina no eye me de se de odi odo ho asem esiesie nsem wa ha afi ne nyina no ye odo afi sure enti na yasase eche niema ene so ebeche oh wow ene sofo de o se du ye wada edu ya wada no ayo sofo ene masheda de ni kwadu ne natadwe ne ni bensuo bi na meka ko bensuo no na woni e wo mining areas no ya de bia ese ebo mo abaso se kan obi twi excavator ne heavy duty machines na 20 years 15 years time no aye mre na secret pay wo ne se enye vibrations ne nko antia dust aye ko ni mu diesel a o humi ko ni mu afa so no painkillers a oya dwuma wi a na hore obi ho oya dwuma kwa na painkiller no eda ne ho ene boys na hunu secret foforo wow jo ye ne se anopa no obenom ne Hepa Plus ne pavi ena ne plasmos no aboku bensu aguso that's it anopa no sure na wakọ na dwuma so a oye na dwuma owi adwuma no ano wanom ne Hepa Plus pavi plasmos ene kwadu 5 enum no dia to achiro yo ba so atadwibi na osare sure na eyi painkiller ni free equation nim na asiesie ni padua no yi eniamafuna ede yadwe be brand a chi nyina afiri ho nti osori a ahodin mu okokata so otumi da yie de ese odi ansa na watumi adidi ana obedidi ansa na wadi ni nyina otumi ye ni nyina no natural o nti ama okọ bebia ye tu fom agudie no a ene Hepa Plus pavi plasmos kese enya de keto akra yes ebia wo de oni hobby wo maazi wo carpenter mu ebia wo fitabi mu ebia wadwuma wo ye no wo ye police ni kra wo direct traffic o hwe moto ni bi 2 wisi enya grow Hepa Plus pavi plasmos afie wa wo tie mi wantumi anya hwe ama ho no anka busumi ni nyina no baako sure Hepa Plus pavi plasmos anka busumi ni nyina no wanom Hepa Plus 1 pavi 1 plasmos 1 enya sa wo yare nti ne ye kase no mu na cycle twie wo yi wa watwi bi da no utwi na konti so mpade kakra kra nka ho a obehu an sa agina enti e wo mu a kode nanso na wapade kakra aka ho sure sane ya pomuden nso tie enti Hepa Plus pavi ena plasmos ye nom because of yare nti na emom ye nom because ahoden ese ni padua ni nyanti good enti wa wutie me se ubetumi na wo ho ahoden a anka mienu ne miensa bosumi ni nyina akra nkensa hwe Dabi ye nipadua yi ene ye bibia o ona nipadua akra na ye dai Nyankopon asori fi sure enti se wo ya so den se o nipadua anya hwe wo besai na wo so de obesai ni nipadua no so besai no sure ya se manyame aka o bible ni mi enti fa Hepa Plus pavi plasmos na ensiesi o nipadua obi wo ha infections wanom nuo wa wo mpane so enko enti wakofa saawa ena ode kwa hemfi ho obakọ SHS a we de menam Nyankopon ho bro hu so tu fo se o de toma no se ononom ye mane yusu chemicals a ebe ha daachi emwa obi wo ha ne mema sem bi nkoye nti onom China nuo ne mema nuo ene nsaden uku obi kura akoto oil bi na sabi ode masturbate ode twetwe in the name say ebe kese last time a branch bi kura de o se hospital clinic no koyom so be man be man na kese tintin nti omu de ko share machine bi mu se de ye beki bread no omu kuna ma no mani padua na anya de nyame de ma no sure eye Hepa Plus pavi ena plasmos na yen kasa ne bebre ye matiefu aba be gibia kwa akonom why na wo de ache no na de nti kura na wo de che
obi a wodɔ no ɛno ne asɛm bisa no that's it enti ɛna wiei adɔfoɔ nama no nti wei yɛ deɛ hia wei no ɛyɛ deɛ hia fatum mameɛ na minhunu na afei mimie ahoma no entum na mepamokyɛw ahoma no baako ɛwɔ ha deɛ wɔ ha no ɛyɛ 050 522 4944 050 522 4944 ɛna 050 522 5578 050 522 5578 ana wo fresi asem beba de before number ne nso so am de wo beko ɛna 0536 222 554 0536 222 554 ija dem ofrefo a wudi kan udi de say na ukasa efri hen me pacho me din de esibuafo a me kasa free atwemakofodia esibuafo atwemakofodia ene de doctor eta machi ma me de ache wo woji a wa na wo no mana wo de che na me no die ntina opese minche obi ma wonom ka kire me papla se ne de me dra me no ma no enti de me no nyina enwa na yenom draso bi e wo ye manchemu ho okofa hepatitis ba me ne mabusi amfoa na wo se ye beto wow enuntina me here bin okay ene doctor say mencha obi ense ni nyina bi ntie sibuafo a bra na beje wate beje okay ofrafo a wotoso mi onu din de say na aka se free hen aha tobo wa ha hello udin de say Osi afro say Owusua o ka se free abontem okay wo ye che obi a wo de ma hwan me de ma me ba school ni bi aya wo 30 na ha mu pa okay and be yi ne simple cry free ho ama say titi no afri no so wate na akora no ama ne bi anom da na wa wanom bi da na ahye hunkura nti a wo pese odi bi ma akwada na na ai me ametato nom pa ana me ma bi wa won so san man krofo nso bi nom ai me no bi nom wow ya da se ebru ya chaw me ensa ni na bi nti owusu a bra beje hello udi de say na aka se free hen we do be going to make us free ka ko what did you say 1 year 1 year 10 years 10 years Dabi catch no ma me so ma me mfre ma why odi ewusa hello udi de say na aka se free he me pa cho from Vida ka se free he me ka se free Adankwa me Israel Vida okay and na some chobi how de che hwan na wa na wonom me pa cho me na me nom die nti na apesa me chobi ka kire me pa cho nana heba plus me die wa fi hepa plus anu ama me aba fi do ya me ma fi heba plus anu me asedan kwama Dr. Heba plus any say first pa na me bu me nsa ewrade ade a na eya me na me ntimi ya me ho hwe nanso me sa ka Heba plus metimi try say my friends me fa me yamo na mani ji agino Matiamo de bia metiamo me fra me yamo da mate mama na mani age ntimi ana me no masa chaw me ensa ni nyina bi aka ho ntibra na beje wate amen me da se hello we did the say na aka se free hey e me Kofi Bana he ka se free Zongo police station Kofi Bana he Zongo police station who your police ni ana Dabi ya driver ni ene mi chobi ade beche hwan na wa na abero na me no mo na ma the system ya chese
Any a drop and Nico Fibana hene. My chow me and sending in Abby, Brauteke Hana Bejawate. Okay. Our friend for original how did the Sanaka say free hey? Did a champion? A champion, dear. A champion Dennis. Okay, say free hey. Mikasefi Mamponti. Okay. Eja champion, mechawa what they kwache, and I want a warnum. Mrs. Mrs. Yamano, Timmy here be pa. Ye, where you kuse, bra, me mouth to pay ye near be me and Sawate. Impacho, or tell me about Brana Beje, what Brana Beje. Now, Encoma, Unyoa Hoto. Bema di Usisi, yes, yeah. Hello, we did the Sanaka Sefri, hey. Yeah. The family of Asante the fire cancer. Mi krom na adi mi aduri Kofi Mensa cancer. Sami chow bi awo de becha na wa na abenom. Ania na me no mi adi en ko the farmer Plemon Co na ko to dinom de dia. E ka ho asem kire me kakra. Ono mu aya na ye de ma o. Oh, na malaria ka ha ne no ama me sisi me so pa family. Good. Any Abraham chow mi ensa ni na bi beje. Hello, we dey the say na ka say free he. Kasnana kanagu. Krobea. Yeah. Wow, matur kadi ende dia mbeda kwa. Oh. Your friend say. Kasnana kana. Udi de kasnana kana. O ka say free he. Ka say free piaso. Na enese me chew bia. Hepa plus pavi plus boss no. O de becha na wa na abedom. Mi de mama me. Adenti na pese o de mama me ka kire me. Amre bi na me nya accident na me num bi na koy na ma na sama me complain ni sisi. Aye wo de ama wo enti wo koye o ma me nso de ama no. Beje ko ma me wate. Hello, udi de say na ka say free he. Becha mama. Hello, Krobea. Your friend say na ka say free he. Mensa me ko market. Na wo shebo we akire say wo becha ma manfo no. Bema wan hwe ye adwadifo no won be hawo. Beef wura makowura ni kruma wura won be hawo. Obi aso pe de be ma antibeki kruma wura. O de be ma kruma wura ho. Antibeki. Mama ni antibeki nkasa fama no. Antibeki. Bra. Yeah. Antibeki. Me pacha ose wo gi aduro na wo de che wo de wo no ma wo pede de na penti na apesa wo gi wo de no mo. Me mani posu ya na me una mi na ya me ya. Me no mu die me aja na nya che da na. Pia, bra beje man Antibeki wate. Hello, we did the sana ka say free he. Ati. Your friend. Say we are your friend say. Eja Richard. Oh, mi chobi ade becha na wa na abedom. Me na me no. Okay, edi enti na person chobi Eja Richard ka kire me. Me da be ni matan sa de na pisi. Oh. Mate oba be hume why bra na beje wa frefo a wutwa to udi de se na aka se free hen Krobea your friend officer wo de wa hadada nti mo obi nye wate bra na beje wo de no mo obi nye why officer last caller udi de se na aka se free hen Yes, I'm free. Hey, and a piance for mu krom. Me dey have a place in there. I was at my bus station when I'm back to once. Abuami ankasa. Me no continue. Me call hospital. Sika me boy no. Jai. Na me say. But Dabi am tan am say me yes can tobi. And me friends on me nyamo. Enti mo fan si me ho. Na beba bra wo ba bra na beje na konom wate manemra de hia so oba wo modin asa wate medamo ase eburu adofo ni adehye mo mfa ncheme mi ankasa me phone so sene amanfo afre me asiso onya asem ketoa mo mfa ncheme mesre mo bintumi mfa afrefo bia bio sene aye no hepa plus pavi plus boso no eyaduru a
yɛdi ho adanse a yɛmfɛre enti sɛ nwe saa bere yi a yɛkasa yi na yɛakyɛ adɔfoɔ ne adehye bi awie mɛma Dr. Hepa Plus sɛ bia biribi nie na wonte aseɛ ana asɛm bi na akyerɛ wo so biribi aduro yi ho nkɔmmɔbɔ na apɛ sɛ ɔne papa no bɔ number wei deɛ yɛnkyɛ aduro wɔ so mepaakyɛw enti wo fra a ɛyɛ wo wase misa ana biribi ɛha na apɛ sɛ obisa ho asɛm Dr. Abobɔ number ne ma yɛ nana meda ase and menya information sɛ abofra no frɛyɛ no ɛyɛ ne nana ɛna ma no frɛyɛ nti yɛgya ama no obɛtumi aba abɛgye okay Jacobu also free opanyi bi na ma na frɛ also free Jacobu enti deɛ yɛ no Jacobu akwara for grandfather yes enti yɛde waka ho bra na abɛgye yeah sure Hepa Plus Pavi Plasmos afei deɛ obia mfanye na duro nom okay to bi kyɛ fa phone fra foforo sɛ onko penromi ensan nyina bi nom okɔtɔ so a gye ensan nyina bi ye woni nsuo ye woni topaye me number si ɛyɛ 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia Hepa Plus Pavi Plasmos ebetumi di bia brɛw 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ni din ye Hepa Plus Pavi and Plasmos na nyame aduma next week there okay a special week okay enti se unya time Fred da unya time ntie da se meba da bi nyame aduma next week ne there a special mu special very good achede ne nyama bebre bekoso very good nti u follow Hepa Plus asem beba da bi dia next week so utuminya so mfa so math so yeguso a kire the SHS for there JHS any primary nti do hian so beko YouTube Hepa Plus TV ana eben math obetumi akohwe full tutorials no ana TikTok no yehwetwa no sinesini edi agu ho eben math ana Dr. Eben Dr. Eben ye DR na Eben no EBEN Eben math no so Eben a math eka ho wa wonni saa channels menu we nyina wo WhatsApp pe na wo use no Oto Hepa Plus Pavi Plasmos a number bia be hu ho no wo de send hi o send hi the link no be ma wo na wa ade wo ho ye boasa o man no ye nyina ye benya apomuden na adesua mu so ye ma no omunkosuro mat ne kontabuo bibia ye kama ye da se bro eye Hepa Plus Pavi and Plasmos ye da se misme da se for Dr. Eben onone the founder Ebenage Herbal me pa chaw ene pa ho asem ne aka kire o na awie ba chaw fa ochiame ankama ka ho ma me wate me hu se na achiame afre me pa na wadaru meburu mama jata ba de waka ho why enti ya asoma na omo megimrew unya enuo miensan nyina bia ba mi wawie enti entena hongu oba entena hongu mo amoma me no mo aduru de monopause age no mesremo Muntu todro we bi ma wonom se beya nsunsu aso boni anke beba no emma na mubenya hoto 0542 77 85 72 ena 059 13 67 898 amanonefo be fre 0542 807 907 mepa chotiwi me ba se ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomodin hia me yie esne bibia
enti me ma no mpa fie ha Share, oye, Hepa Plus husband. ye de wa Hepa Plus husband and ye won so we Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer ma je duro ready pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du yenu nka ho our pharmacies na heba shop atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan a na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we die twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu crime wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that ho ban owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom aja Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Hey, Akra, what did you feel to do? Aden. Nansen, so kwaduane aye dabroso. Na ne kwani na bomu, sofoma na pai, sofoma na pass. Hey, bra, asem na waka no, na ni secret anything. Hey, T, sister Marco kofa bae. Ono ani akofa sister spices dia badwaso. Spices ahodo bi a sister dia badwaso. Ono ni mahuntasem yo. Se wo feel ya ponchi a. Good flavor.
Sa wo pese your fish nkwane a. Fish flavor. Sa akukọ nso no bari a. Chicken flavor. Na sa wo pese your stew a. Stew flavor. Wo kono do beef a. Beef flavor. Sa wo pene dudu atu atona ana sa wo pe betima. Enu an so beko edum pampa so. PZ Roma Hill Swami Market and a Bantima Market. Enkran so CMB ana Okanshi ubenya bi wo ho. Freyen ewo 0243 535025 ana 0279 140940. FDA aje adwedie nkratwe atum. Adepawre nie krom ha de wonkwa na woni ma depa no. Piao. Unim entwam me di product fufuo bi aba. Se unya bi a woni how. Adepa hene no. Ani eyampa eye simple plus. So wo pe phone accessories, be it batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory bia. So when you simple plus dia, and on a papa. Afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia. Choose simple plus. Same kind, se Chrome had dear when he had the pahino. Say me mochi acquaintem na me ho premi. Oh, Kumasi had dear. Adeshemai, yani Dr. Caesar, any dear nimshe. Afei Kejetia, yani get 2, a dear nimshe. Your number near 0244 590374 and a 0241 709636. Choose simple plus and on a papa. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Boji Mo Manuaya, Bigo Nami Philly, Cola Nana cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwabaa mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetire madume na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Sechedumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo chi akwan we. Omo headquarters no was Sechedumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asonase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision.
Odobo sumine dru ho biemo. Eya pomodin pa ni odo. Edi ni odo se wonni apomodin pa. Wenti and Otec FM any by Grace Medical Center. Aka won ho bom edin hihye gu akwemu. Yade be hwe ya pomodin. It's the second edition of Good Health and Love. Ye po apomodin panti. Ya tete nioma no say who a 50% discount by Grace Medical Center say Brabasha wani was say a scaling polishing and I was so how bia afi ye be hwe se de ye sa ene ye brebo ahoode sifatie moje mo hwehwemu ahodo cholesterol dodo a ewo nipadua mu ene ne ye ha wo nipadua mu bia esani say by Grace de Ghana by na giatu eno nti hye de fiada February bosmi de toso du miensa e wo Otec fie he ya empayfo say the ofuri apa ene piano ne sa hunti abofo maso asene ebene Danny's Creation, your one-stop destination for high custom printing. Petrus Cake Papa Fee, Samaritan Villa, Ahom GB Albania Wasum Jemapa, Dapalon Medicinals, Indu Papa Fee. Ujima Travel and Consult, wa Quantum Aconfor, Juices Drop Juice, Fresh Juice Papa, Best Brain Publications, Tomorrow's Education Today. Kayo, February 13th, Otec for the Emaya. Good Health and Love. Apomodin pa any odo. Ahanye kom abusuapani abekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho eye abusuapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nya nmonyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo ye ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane car papa wo de fefunu Paul bearers emrantia wo su efunu de ma ensuring asiedie efuru ntade local foreign nyina picture roller boards video coverage me kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services enu anuane wo yiase e wo asofo a wo ye wufusom wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there because everything under one roof abusiapani we dey ento aso bio God's Way Funeral Home no a any the right company no na ye be hu won o kumasa safo labor kan koko board dan no ehwe animu ho a muduru a mumusa ankrato ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 7374 57 ana 0266 1946 78. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Asante. Okay. Arofoni adehye yadamuasi eburu. Yakoya yasamba. Ahaye 102.9. Ahaye Otec. And now we are traditional Dr. Dawood. Ya woda Dawood Herbal Hospital ano. Nyankupu nshwao. Onya oni waduma yifo nyina kakraka. Chirese ewurade namoso eboa adasa eje adasa nkwa onipa dasa ni awutie me enawiei na yade bi age wonipadua no aboso eya ahye ne nso na kai se oba eje so krapa ehona traditional Dr. Dawood Herbal Hospital odini dwuma edifri enawi akwanya no aba ma o mentena ho ma yade bi a aba oso no emfa wonko kofahyew onia keka hoate se wode ye asikyire yade bi a papa ne wo ho aduru stroke yade a na mujabroso na aka wato ho a papa ne wo ho aduru se wode ye hepatitis B ana se enemu yade bi no akote na wakwa ade no nko wode die hia ne se obebe eje so krapa emema sebe mo prostate no chemato abam ama sese mo aye mrepa wompem obi kura de rubber na akwa akotum make say be ma bi so ne be ma wu wo ba papa no be peja ema mo pa wu amunye traditional Dr. Dawood se momra ne be pa ho amamo eje so krapa dan edania na Metro FM no wo mu no sada no emu doctor number eye 0244 886437 and 020 168 1717. We are making for sister spices and so the mount. 100% natural. Unipa da se ni awutie mie. Enye bibia na se wudi o.
se wuko dwa so na wo pe spices a ebeboa wo a de sese wo mane ba utrim eye sister spices adofo spices we eye kama na se ye aponchenam na wo de ye waduane a ye wo good flavor wo ho ensuomunam ye wo fish flavor wo ho ye wo akokonam de chicken flavor ye wo de stew flavor any beef flavor uye nwo fie mo amoye aduane duduo mu ma amanfo nso todie restaurant ne choba afui monkeka mo ho na mompe sister spices emfanye moduane o ma de sister spices buy ne what track record kire say sister foods a o mo na de sister mackerel buy no o ma na de sister spices nso aba enti ukọ ba bi a wo kwa akọ spices ya to a edi krope na memra utrim eno ne sister spices be pe bi tukoton e wo kumase adum Pampas ho PZ Roman Hell so amene bantemedum ana wo konkran yasie mbiri okashi ye number e ye 0243 53 5025 and 0279 140 940 and da sibre imu plus capsules and also yadro na sedro we onipa da seni awu tie mie se wunya bi na se wono nomo a eboa wu nipadua na hoden da sebre imu plus capsules se wo yo bi ada bia yade edi so atrantwie ebo pupo tuto mesrew koto da sebre imu plus capsules ibi na nom na nipadua no enyina brane ahoden ni nyina emu nipadua na hoden ho ban se be ya yade enka wonto ho be mei wa ye mrempam menua ba monso mo ye mre bi o ka se mema nko na ye mre ukunu sia untumi mfa nweso kopeda sibre imu plus capsules nibi uye obi a wuntini oto ase die ko na ntini eta atwetwe uye adwuma kakra bi no wabre ni padua mu ya wonko a to de bi a wa wotumi hu se waye titriti wonsa ne wonan enkoyie peda sibre imu plus capsules se wo ye oba mpo na sebe ya wo ho aye woden a ononom se aduro wi ya esiesie wo hormones no ema utumi nyem ntem wate ya wada sibre mixture eno de esiesie obadu na esiesie bema enemu yade abetena so a wako enkwa kopeda sibre mixture ema mu nsabuo mu wo problem no mu nso maduro nie obi ho anadwo nso abeta na yase wo dwo nso akoka kra bi na de aka nyina wom ubepira wo udware na ho nyina akekaw wunya da sibre mixture no mo a away na wa wanimu aye hoya yesu moja awe enti akoma brefo pompia wonya bi mpompe eye anini ede wo kwa ayaresabia wakoma ebo peri waduro ye dase bre blood tonic eduro oba Otec fimfia ha hwehwe asem beba de before ubenya dase bre nu paibi na wato ba bia ye to nu obi akom wanya bia ye number we frɛ yen ba bia wo bia onsa beka de wate number ne ye 0535 01 0442 0535 01 0442 and then we are Volta Drill Limited ye wo kumase ha hojo da ban ho na main office ne wo na wutie mi onuada sanie keka ho na nyansu papa enom wo wonsu fie enyansu obia ne nsuo nyasa wote da se ebre wa na wo ma akora aso ma woni anim nsuo ni tu na wo mu nimde ebetunsu papa mfama wate eno de eyedi krope Volta Drill Limited ebabo ho drilling na eyenea eba se yenye blowing pump insulation pump servicing wenya problem bi yanomfo betuma wo wunya hoto wo nsuo hoda freyen na yemesiesie ne kama emfama wo ene wutie mi uye investor ope machine papa yedi tu nsuo no me se contact Volta Drill for omo ne betumi ahyehye papa no bekra efri amanone abehyehyɛ e de ama ona nso use wate ye number no ne hiaje freyen be bia wo dan wo wasase wo bia wo Ghana ha no ye bekɔ akotu nsuo nso de ama wo number ne ye 0244 299520 0244 299520 and 0266 432210 unya fresh ahoma we ya Volta Drill for no bekasa we fit homeopathic clinic ahirema kokobe ni ewo onuada sani ema yade nku mema yade ntwimfa so ya kremfidie free India ye de aba Ghana ha ye nipadua mu hwehwemu pa nya asem ketwa wo ye treat yade free yade ne source
enti ye treat ye kwa mabio ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwa so onue yawo nipadua ne wombia ne befrim yeah mo asuro ku ache mo atofom mo ntini mo twetwemo mo aye mrempam asichire yade hamo arthritis ne sasabro mo amakote nemu yade bi ana monya hawo mani ho wo de ye ulcer ana typhoid wo de bra fit homeopathic clinic enron ketenkete fo no wombe yaw ho adwuma ahene makoko ben ye wo ye ben Jomas company no 18 mu junction ne so ye ben no ye number ne ye 0244 58 3859 and 0275 969414 yaka ene yawo yesi tufuantie ona okoba bi ensesa woko wiase de enchine udi meko jene yade beba na yade ba na yetufuwe wantu ho anamonwo a edo beko ene uye busuani uye busuya panyini uye ba uye maame wudihie bi afrim wototo wani kwan ben na wo befa so a wudihie wubetumi akora no akora no yie muntie ene God's way funeral home womunie wo de fa wayie ne kohye wansa ewuo ekanipa ho wo ye dan ada se boa ebeba eba na wo pe woni ebetumi aye wayie na ye ne yie di ama wo a eye God's way funeral home muntie se fa ne se wo pa adaka ye di sie nipa se ye foreign one ana local one a God's way die na ye kama afa baabi a wo ye yie ye mesiesie ho wo de hye no wo de na eto mpam tuo no ye betwa decoration no kama siesie no wo pe customized flowers ya wo di ja wo di hye bi kwan de ye napa aseopa ejapa onuapa sa papa fo ni nyina awisia do ni nyina ye wo bi afa ye wo cars any ambulance services nso ka ho ubetumi ni akasa cars no be ye ho adwuma be fa mu no wati ase de na kɔ de na ba ye wo mrantie ye tumi tamadaka si ye kɔ ho ne ye de sei ni nyina bi wo ho wati ase na ye ni ankase ye se twa video ye wo drone de any normal videos wati ase na ye nioma ye ka ho asemi nyina no de ye ton no ye wo de ye wholesale any retail ye san ye delivery service ubetumi atena ukrum obe order adaka every God's way funeral home bia obi om de wade bebro dwumadie na awudie no se ye yie se wedding pa wo mo MCs ya wo mo be ye ho adwumade ama wo de hia wawu bia won kwasore wo pesofo ama sofo no nso abaye wufu som de ama no ni nyina ebi wa ha wati ase ye san wo live band me pesa me kire wo se wayiwo no fantade ade wafiri mu obehye yempam de wo awupe bia de ama no ni nyina no God's way funeral home ye na muntie se ya ye fronso de na wo pe husiesi a deko no ye be wa betwa ne kama de ama wo ye wo kumasi asafo ye ben Beba ye ne enkane ba bia na kokobod building no ewo no ye ne ne die nimhwe wo de wunya du ho abusasa wo pa ankrato eno ano no ye no masini je freyen na de wo hia ne ye mfama wo ye 0243 73 7457 ena 0266 194678 unya fresa akoma we ya God's way funeral home ya bejo so ya no bekasa na ya kire nsemu nso ede amaw okay ena wie ma bedwafo wa ha asemi ho ye beyo no na anuanom enya anuanom nua benya nua because ye kan sa hweye na asemwe asomdua ama enye enenkoa enanum yi beko omoma ebeto antokwa ne so enti esese asemwe etwa Margarito osana na Krobea maame boate wo kasa nanso we ahimfi a nke be bone kapa kire se ni nkuro bone kura ni nsisi so mame okay eno ye wo de sisi tabu a sisi osana na ma ha o awia mechiachia o menso me wa ahoma ne so a ye da ase wo wusu se kire kunsu do me abrafo no wo mse akra ya Krobea Asante ya another blessed Thursday awia ya chiachia yankopon hira o Kingsley ni o trotro driver Dr. Mensa tutafo na Krobea yensu etie o pa yate
Kingsley nyankopɔn nhyira paa so wate Rashida Mohammed ɔse akora Krobea media me mamoadwo awia yetie mo na sem no ya se nua ne nua paa ma me ko papa ko paa mo san so ye ma oh nana wedi enye wedi enye oma wedi ense so motoa sa kasa we kura so George na free fa no se nana Krobea me chiachia o mi wo USA Bronx New York City na meti o uni team nyankopɔn nhyira mo paa wate nyankopɔn nhyira mo okay oba de acha me akra asem we ya me ya ya mawreho mama online fa akra me da se ya nchia ya TF nyina akra ya o se enuafo mienu ma me ko papa ko na ne fefei na nyame anim ne ya ma pani ntene ho ase enua pani ntene ho ase se wanya de sa akwara na yes akra no a ke beka se yenkwala adwen se pani de aduabo de efiri wa no ba sei se abufuo wo se abufuo ba sei aboa na no ware se din akra wodidi onu oni din tware so ko pim se wuo ko aduabo ba ko anwu aba ko bewu anya wo a be ye wo no odifo bo na enkom hye wo so wa anwo oba obewo be ma oba wo anya mienu ya na wo wa anwo oba anya be ma na obewo eni se nya wo a na nya wo no a ye se ne tie bia wo anwu a wono bewu omum mienu hwan na wu a eye enti ana ma empani asem bi o kan se brame entena wonua ne brame enko no ya na ya mpa senka awurai wone tema ana nko nto tini kumase ya senka we omum nkoko bodua wo ese ne katrama kura wombeko no mu wia wo masiesie wo masem ndi se wo pani a wo mu nsem a okeka nyina no ensisi so mame se ni fie wura ba ene wo sesengiru mu ametimi ntumtumra ne ho eho ne de ye nko ho wono de onim se mu nko ho no wo se brame na enti me kwa kosiesie soro wo se mi fie wura be ha me na wayi niema abegu engugobuom ni nyina chi mo kasa no wo kan say sa na ye pon me ho a o ma wan pon me ho a ama na do si ya ensuo ne hwan na se wo hwem kura na wodi kan abodua pen se de o kan no enya no kura ne banka ne yemu ase wo ngu hwe ensem akese se nko ana enti we asem we ehu se yanko a se wonu ya se watu maame no bapafo ama wan pon no ho a enti we ewu ya wa ankasa wadi kan adome wo se nka be ya obewu wangu ene say asaba na the same no me kro no a osa begina so abekasa amade say se wonu ewu se ye enu ya de be sha kasa wonu waku no enipa ya ye mfa ya no nke kansem bi say ebetumi abasa awura ne ya de bi no yale o se di bebre yale wu obi nka ahwemfa no ho ena konfo ne na difo ya o mabai wo ko se kim ye benya bibia ka obi abodua obi abo wachidua no ya se ka aka otirim 30 years kura obeka ya kwaka se e de eminue ya wanfo anu anko ka na nka ye dey wanfo anu anko ka na nka ye dey is sky de ko hide kura uni bio in the sky de ko dan busumunu yaza edua no enu na obenya wa monsuo bi edi wo se nsuo twa ye ho ahia nti eni nua ne homa nyina edije sa busumunu yaza busumunu asai ho etikai enti eno de obenya ne mpo wunya na kare ko han dan a enkenye nchen se okoka asasem wi atiefo a mutie no moma yemfa nya adesua nya nsensua se ya bufu se de ne akora no a ensem bi wo ani se pie ano ba se obufu na ntimi fa nsa nkocheje mu dia na se wutimi hye ho so mfa nsa nkocheje mu dia ana nkotu ja mfa nhye wanu mu dia ene obufu a na wo ka asem bi ana wo ye bribi a eya hweniye na dwe ho mienu sene a wo ye no anya bi abufu na beti wani so eti wani so wi abuza ho ze de na maye obufu ya nkotwe se kan afa anwo wo na enso so watimi akotwe se kan asa de ko wo nua ze ne abufu enka ufa wo ho ze abufu na me de wo me ho ni ehun se ho so wa kire ayi tumi enti mo amutie na me yemfa nya adesua ya behwe de ebetumi na se de ka na aba eka na aba sebe ye no eno so ni asem enti onua pani a obodua no ye ne esiesie ho na abasa se ye hwe na ye koda ni dua no fi se asem we na nkenye duabo asem kanu ane se osesa wo niema na nka otipato na nka okọ
so woko family aba na waba be huru me ni ade dia ene mekọ asema brebra ma amani ama ndi akra yemfa si enya aba ya nuafo ya behwe se omo ebe kan abomu na afa aduane ya dane wi a omo be ya nuafo na omo ma ne nsam nyina ya hwe se ye be siesie ama se chena omu ni wa nuafo no betumi akan abomu atena se nuafo. Okay. Meda sene wa dwenkyere. Sisi ya Abraham abedu. Na adofo me koswa kaimo se ene ya wadai ochini fie memene ena yene ya ankasa yenua na nakwasi wusu echan ye kata nachi ewo kumase heya asonase methodist heya Otec nchen heya yankopon ya adomo a memene da ena ye kata nachi na ye kan sebe etiefo afidie ya na motene nka so yene no a enei okono momeboa yen na yen kata kwasi wusu echan echi ebia ye kan ni seye obi wachiri obi woni dwuma bia enu so hia pa wankwa enye nanso yese otwe wankwa adwabo na ase a ne ngoma no yekọ akoyire so ho entia ne yire ngoma ne so na ngoma ne mfa ntentane so nemra yede momo number yi eye official momo number ya adwuma no ayesi ho se wo wa akiri na pese obo wonsa afaso a ode befaso number ne ye 0240 889243 0240 889243 edi ebeba your opportunity electrical company limited we are frekra ka ho na wabudia me atro ne yeda ase a yada wonso ase ejabri akwa majo so na Krobea mpacho na hot say nyankopon adom me pacho na wonso nyankopon tumi ho de se bole sa wo ba no good enenso ye ya wada bio nkwasem eduru ya wada sei a ejabri ye nu hia wafidie so ye nu hia nso sei a sebe enamoso ama de nanka nani da so asase wo kowo no ene wanyankwa hwemami obeto ties wa wase ye homa wi sananka doctor declare no ba bi aduro no nka wu anu wo kowo nenso ene me nhwa ade bi enamoso nyankopon aboa ma na nyankwa ene eja Abraham waso ye no fa ye wura mu jo mida wase na Krobea otumfo nyankopon wo nhyira na wo nhyira Otec FM etiefo ene ahwefo nyina ye frame eja Abraham me se na Krobea kan me di nubrane habama na se are na me de yare atotwuru dia doctor fo adwane agya ho dia asofo adwane agya ho dia nkramofo adwane agya ho dia akonfo adwane agya ho no ene ana toami a nyankopon na me so den habama ene nubrane wo de tu ase ama wonye wa ho odin na sisi ya na Krobea adanse kakraka bi ewo santase ba bia SDA asodan wo no na dia bia me ba me kan se nyese bia me de domo bia na ma begina videos na me boli pakro da bi ne pakro na me kwan se me nka dia na ma be dia danse na ama no papa na ye friend Mr. Richard na Mr. Richard ono so okotena brochi mem kakra na obae na ni sisi na chinkase ne toase ama yale nam so ama na kanani enti wodi achinia masese ne hunam dwa ne sisi ye ne yanti ontumi nante na last 3 weeks oba na yere ne bae wodi antisewa nti won so menchia no ene ye omo sa aba ho antisewa na ne bae nani ehuna de ye na ontumi so nante ne nan ni sisi de chinkase na wodi ne bae na Mr. Nana Krobea misranka nyame se me de droma no Israel nyankopon ne me dance ni sese na chinkase na ye ne nyina jai ni sisi ye ne ya ne nan na wotwe se no sese ontwe na se biem otumi nante ba a ene ne yere ene ne ba ya me de drama no ndida bia me ba me busa se opani ye hyase se machine ye de course we se ni ye hu ye kan o se sa pepepe na oba na Nana Krobea o Johnson tentem ni sisi so ye ne ya na ne nan ne nsa no ayetititi ndi ne nan ba ko de benkum no otwe na se na wose na yase ye ne ya na se kura de na Johnson tentem no afide Johnson a wo chim ansa na Johnson no aba ama na chika se ne ye ne ya na ne bohye no enti wo ko hospital wo de bia na ma bonunsuo na ma diagnose na mo se wonya ulcer ne ye de ayi ahene num yakotwa na yanu photo ye se ye frade ne endoscopy yes ulcer o mama ni no mana nko na wose ya ka na de ntia wo buda anuagu na sum ni se wako ba bi bebrebe abibdo bebrebe a doctor for am wano enti wo ba mwe mpo no na akwese
Didi Asante obeso ahwe Nyankopon na me so me di ado ma no sisi ne yew na chika se ne yew Johnson ntentemo mbe me bo shishi no ense begu ho ni nyina jai wow fa kwanya so atumi nuanom mema na amrante ne fu se sense bia begu be ma ho o Johnson ntentemu sisi yew ya o chinka se yew ya me so enfant na fie bra nyanka se wachini ana mpanifo se etrenti ya yenya acheso ba bia wakọ nyina wo manya unya maja bra ho ti braja bra ho ne bra ne behwe de Nyankopon ebe fa so aye nana enya no nko onfa no mane shahanza number ne ye 0242 76 48 35 and wabium 0242 76 48 we WhatsApp o amanoni a obetimi afrafa so na fama obusuani bia o amanoni number ne 0549 10 15 0549 10 15 Kumasi abonti so ya mi ohwim school junction ho Barikasi road anase suofo akwaska se obesi wo ohwim school junction ho usi wa ka kire praga afon se o kwa Abraham ho anase frame number me datu joy wo nkran a me woda koman abrewana na wo sunyan so me wo estate doctor kire kwani wo pe be Felegas no wo de busa wo mo na na frame number yi se o praga Abraham me se obedu wa yese me number me datu joy card ye de be ma no eguso se nguso a anya me ha nana me to aso no sa papa ya me bondi ya Mr Richard yare ne ba no sa edidi ne ho aba na ni so enti amana ni so ni wisi sese nani ba kono kwa ehuna de ye na maame ne ne baaye ti de kwa enu se machine a kire ni nyina na me se opani me wani edo se nti kura na obaaye na me edo ma no me se Onyankopon ne me dance fo se me boa Onyankopon ne me dance fo enne oba no me se ne yiri na chikeke onkute ne mu na na Krobea me se me ho adwiri me ne ono ano wona nti me busa na wo se nani ba kono se na ehuna de nkra asta se de ehuna de enti bi ya da pagya me nsa no busa se de na ma ye wo so pagya wo nsa na chese wakata ne ba kono de ehuna de na start ehuna de timi se me fa kwenye so aka kire o mu tie me a sabi uhuna de kakra se so torch light na uhunu ana obi gina uhunu na eso uhunu ni mu ye say yes eyete glaucoma anasa de be na be kata woni so ana woni ni prusio eso kekaw eso wo eya ohene me so wanu no nyida say ekoko wo de fabra na na me ya say me se me de me oba me ma odura de be gu woni so say wonu se wo fa do no woni so emma because you osika na me hia wa yaresa say ukọ doctor abrovudo no ye de ma se fa gu woni so na bibido ya so ahwe ye ni se tumi ni yare na se be do woni so ade na usu tumi so wani ha obi a wo de fabra ni Nyankopon na me so na obegyew se usisi na wachi na ye wo yan so a wo so me so se fabra me nua ma no musu tie me sa na mu yare bia ye omo a no so sabi Johnson tentem ono so sisi timi ye ne ya na chinka se ne ya na ne nane ne nsa na titriti na ne trase tweno the difference o man say oba no ebetwa ne bra anase ebema se bibi ye besi na wodia no anase ebema ne menses no emmeye enye sa nia bema ne hunu no sa na oba ne behunu nto oba wo so am pedro ebetima mo nya stroke ebetima wo video ma show I friend burning sensation no bema no so ebekuma ku bema no ebetima me ya show rubber as a prostate ebetima do what to form as a stroke enti wonya nam yare ne bia emfa ni agro betima kasa se yare e kumri pa no about 75% anyina ye enam yare yi ena de ba na a doctor for na hunu nenso eno na mde mo no ye dia wo mo dia mo mantie mo na soro na se se aduru atimi kum wo mo na tu yare nyina fim da bia me ba me kam se bibidofo nyina omo wo nuo na mom omo dia na soso ano na dia ne dia tu ase kum mo ano e ya Abraham tibi se wonya nam yare bi na wo dia chinia ne nkwa he wo dia hweme kira kwa wo ba me no beto nchia me se usika meji fire we ho se me duro ma na se nam yare nkwa ankwa badusika e ba me ma me nyeska na wo me wompo me mo akọ ba bi na akwa lab na akwa se ampa me dia do ma wo na free mu tibi se emfa ha no nkọ ba bi age number no nya hwe Abraham mechira kwa number ni 0242 76 48 35 and wabium 0242 76 48 35 and our WhatsApp no 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo nana me to us no obi a wotie mi a wonya ya mukro osa
wakoye endoscopy nyese wonya wosa obu dwa wo yemu dwa wo chese ontimi ndi emu tutu he me ne woto so nchia ankwa atierie badusika nti ose bia onya wo de chine nko wo de bra ne beso he me si adana me de do ma wa anwumre me mwotwa mkoyira watafre obu wo hihye wo no enhihye ubiem ambekoni spice etu nyina afi de betima ubetime di sane manyina nti wonya yefunyare osa hwe jabra me kira kwa wo de ne diabetes me si me mwodo bi ebesiesie o pancreas no na produce insulin na manipadua no med for me biem onko wo mpanie biem insulin mpanie be no wasa atie si udadam ntimi sew ba bia wo de akwese wo diabetes ene na kofom ade be kina aba eduro no chese e ma na kofom keke o ensiesie o pancreas na so ped ya eduro etu yare ase aped ye besiesie ni padua na ade ntimi mabiem ene jabra me wonti diabetes bia wonya na me to me safro se fabra wo de hepatitis B wo de akini ade bia me ba me ka wa police pani bi e fra Mr. Samwa ni nua na okọ Canada yesi wonya hepatitis B ya me na anko me de aduro ma na boso me na otweme e fra se wo Canada ene wo ye aduma de be hwebusiafo ene ade tifie na hepatitis B nti untimi tu kwai se Ghana so adin wo de boy mo ti bra ne mo do ntu hepatitis B na se ne tu kwan mesra o tie me wo de ne de osa Dabi hernia maka osa nti wo de ne hernia sabio wo gina ho a na abegu hwuom wo ye be ma no wo sori a na abegu hwuom wo da ne kɔ wo sori a na be fon ya ase wo da ne kɔ wo ye oba wo de na be fon wo ba no so anase wo mfe ana wo furu manim ɛwom so me se obi tim buzam se manya hernia papa it me slow we your ba wanya henia be show furu manum abe fun wa ya se be fun ba no so efun awon fe ana ye be man so abegu sabi wo hwuam ana se efun wa ya se wo dan de ko so ba he mem wo do me se onum bi na wo de bi sa ni nyina be na ni sei ama ni nyina afun wa wo tie me wanya kokora ma tonu from breast cancer ena de bia me ba me se ona bo ma so covid ma ni fi echi na madam bi to ona se o US ona be to me credit ko tais ni na ma me ye friend ma Linda ni no fono me se mo amhwe mo TV awdo so de mutimi nu no fono atwekọ ensegun ayetum doctor so obetwa oncology department o ma ya anye ye okopia US abrochimam na o timi nka e wo afidie so me man na dro se eno fono fe ntse aya akọ na se ewurade empelfo se de o ya hwehwam de papa ne sakwa na ka wo ben ha ka menom kakra na wo abrochiti ma nya bia no me saw wo breast cancer na dwo bia be do no fum aye den emututu emukikaw atwedwo wo motwom ama won sana hono ama wo chika se ya si ebetwa me se embaye ntoton ye twa e be sa abasan se dua si wo na obuso wo nya hwe esi otogo se be fefe me saw se breast cancer nko no wonya bra na jabra mo do man sa ne ma nyina nane ya bia ha wo ami mo so men ka se ni wo do hwe jabra mo chekwa me pacho man ka odi ase manko se memne da be na o twa Valentine say on the 14th me say na Krobea bro nyai me to ton niema na me se me no wo sukuntumbi na me di maya no bro nya good and the drew new year no sa me sa to tobi me sa di mayo no new year na Valentine ye be kokko Valentine eni fufuo me se ma top brazier ma top panties ma top underwear ma top spray na wo maya mienu bi me se Valentine me di be di wo mo Valentine me so kasa mi ko mi si full stop wa men nyema no si bone twi kasa mi si full stop wa na kwa me adima no si bone me si ma to underwear perfume brazier na Valentine me si me gagi maya mienu bi me di be di wo mo Valentine eti mi so me nyama no si bone se na asere me di wo mo ye Valentine kisa me no wo suru kudru na basa be man mo ye den na ntira ba bia ho na basa wo de pim na de pim na de pim de wonu nyina de bo suru atwum Abraham and I said man dear we are good we are brutal Savanta be ko ya be wo suru kudru good na what me dia pim edi omo Valentine je number no Abraham sorry number is 0242 76 48 35 and we be 0242 76 48 35 where your WhatsApp with my voice note with my cassava so with my tap 0549 10 10 15 15 80 0549 10 15 15 80 must have want to me ohwim ya balekasi road and I say so for akwa so school junction ho kasa opagire Abraham busa plaga for no na friend number no en crime oda komai abrewana na ba nanim wa sunwami wo estate doctor achirako ba bia fele gas na me say oba na say number wengu wa enye Abraham ahwe numbers na o friend no say negu a na Krobea amen adofo Abraham na enawie yate den ka no na nawie nkoma woni abedi
diaka eye wo wanamontuo ya wobetuo se wone opanyini yihia na yade no sene aye wo no ono obompu ni mpo a Yankopon so nam ne so obeboa wo ama bibia nso aye fine na wiye se cheduma se rural bank plc fo nso ma memfa akwanya we so na menchi achia mo na memomo abaso na menam wase enkyere se enam so ma enei amanfo enya wono mo ahoto a eya ahoto papa etumi bua nipa da sani ewo na brabom ye kan se uyo obi a usika sem ho ntotoye enye papa ma ye ntoto mfa ma wate na eye secheduma se rural bank plc ye ni ye boa wo na wie me kana me de akere wo so pese ubie ordinary current account corporate current account savings account ana susu account eye secheduma se for na ese omo no bie ma wo me bada achi account no fixed deposit no interest rate dey kama money transfer bia pese oye bia no fafa secheduma se rural bank plc bank yi obaye afia pem ahankura dio wotwemu 46 years and still counting na woni edi dwanso a de ewom ne se wo ho kyerewa ye bo besia e ma de ye wadwuma enti onue mentie me na mentie me saa keke ma na moto na ye 8 branches any 3 mobilization centers aye wono wura bia mu na sika asem ho ntoto ye de ye moa oba secheduma se a ho ne headquarters ho na ye wo branch nso secheduma se ho a ye ben yedwa no oba adwura ye ben GPLTU for building no oba kwa abiri Kenya ase a ye wo abrosan se ho a oba anwraga ye wo jenedwom ho abo ye wo post office no achi tafo ye wo kra 600 ho ye ben mo fretro school no adum boss FM achi ho ne ye wo Mozongo ye wo second station mobilization centers miensa ye wo no ba ko wa nyina su in the adwura secheduma se municipal ba ko chechewre in the afija kwa abre north ena ba ko wa digwan in the Mampo municipal ye number ne bibi ne na wonte ase ano afre ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 first ahoma we na woni secheduma se rural bank plc for nkasa sese ya na de wonte ase bia na wie obekire mu nso de amawo na awurade fie heba center traditional doctor amankwa ne da no enei papai na aka me ate ase se ba bi atokro da woni padua mu bia na duro bewura na ewura na nwura saa keke ewura na koye mu adwuma enti wutie mi wo ha wo utim enam yade bi no akote se eyimoja broso ana etwe yade na hawo wuntiri mu twetwen waye mre wo mpam unsebuo mu na enye ana kokko bi na hawa bewura awurade fie heba center ha ye wokuma se krono mbosie red park se wo bewura ha ubenyu ahoto doctor number ye 0241 09 3915 ena 0549 206633 ya Bolivia Enterprise ye ni akwa future life nuane ndi abadwa so na wie ye kan no onuada sani awutie me akwanya no aba maune se wo yade a etetew na wie no wo de bra ye nchen be kyerɛkyerɛ yade ni mu kyerɛ yen ye ma waduane a yaduro na di na nyi wahoto future life nuane no adofo ne ade hye eboa adasa enti na wie keka ho vitamins any minerals ena aye aduane mu ma tontwumi na wie ye wo amino acids edum kunu ne wom ye wo omega 3 inulin selenium energy ni protein ahyemu ma tontwum enti wo kyerɛ oyade ani mu a na be kyerɛ aduane kora ye mfa ma wo na nyi wahoto wate ase Kumasi Sofo line alignment ho ye ne multi home ne dia nimhwe ye number ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 na digital herbal for ye ni edi grow fine herbal tonic no aba eye grow fine edroi ebema wa grow fine meka ebia wanumu atoa untumi ne di eye grow fine onsane ona itumi ye utitriti dura anadwo a untumi na wasori anopa na ho ye obo homremremre esese okwa adwuma nso o koto grow fine herbal tonic grow fine herbal tonic na nonom sa duro we bi na ononom a watie si brane na wie ye kan
wonsabuo mu oba wanya issues hwe issue bi a wo wonsabuo hu bia se ba na twa ntem obi de makora obi de baboro so obi de ba na yase obi nso de ba ni tum nom ne de keke ka ho no koto grow fine wo de nonom hwe wonyare kora no anonom sa duro we bi ebema the necessary vitamins for good health grow fine herbal tonic eduro ne ye baby eto no bi akọ abegya bi frɛ yɛn 0244 59 65 32 0244 59 65 32 and a simple plus phone accessories no eno an ewodwa so eno anso an obi use you and now we say wo phone accessories papa there's a DSS or money bout trim brand DSS wo de wani di akire a simple plus ne brand no eba phone accessories di agana ha de wono akoye phone accessory papa na wo de aba oni pay se wunya bi use a wunya how e wo phone ne ho ana wo beto accessory no ne be cha ma wo e simple plus de no chese wo de akose jema manase nya sa pa de a ubenya value for your money se wo pe phone charger papa say yes Samsung de iPhone de Android phone bia charger ye kama na wo pa choose simple plus de ni bi say wo pe power bank wo pe phone batteries wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset choose simple plus de no say your phone covers na wo pe iPod and protectors wunya simple plus de ni bia we phone accessory bi ehia obia no simple plus di na sese ba otrim mo a moton phone accessories mu metu ye de ibi nkoton wo de beji dimpa kire se ye papa e na wa won so pe charger ana phone accessory papa use beto bi free ho se wo ba Kumasi Kejetia na ugina Dubai Gate 2 ani mu ho na opposite te se wani hwe adehyeman ho no abrosane esi ho no fobra de ene ne ye hwe animu no fobra ene Kejetia Dubai Gate 2 ni opposite no bra first floor ha duduo bia wuhia wo pese otu koton a obenya bi beto ne nkronkon so e na aba Kejetia nso a Kejetia baby a torret dan da no na wo no masala chide nchen ho no simple plus aso ye kese baako enso wo ho ye number ni wo ya yira afre yen ana wuhia nchiremu bia nso afre yen ye 0244 59 0374 and 0241 70 9636 and asasu herbal center for wonom na di kubi herbal powder no aba na sa kubi herbal powder sa wo ye bema na sebe won kaja wo ye bema wa wani tuase enkase wo ye bema wa wani tuase agish no yenka bi nkyere oda kwabra ni adofo bo so minni ya wo yo ma yenka agish ni bi nkyere beto asasu herbal center for kubi herbal powder ni bi na de peuku bensuo bi na segum na kanum nanom pensuo de sabigum kanum nanom na se wo ye bema na sebe wada ni 2 minutes uhuni mututuo bi ni kosua enye manom pe obeme fo na sebe ya fon na atwikom efridie frie men kototo tonkofo edie bi mfa nko space we bema ubeku no we ye very natural kubi herbal powder eja twiato bra Otec FM ha hwehwe Asem Beba da before no ubenya bi ato ko Misty Herbal ko blazer rekwa ni nyina wo mrum honso okwa ubenya bi ato sa nso na oba Fredimens ene Kolinak nso a honso ubenya bi ato afi Fodwo Herbal eno nso wa Asante bekwai honso ubenya bi ato okwa abu akwa O6 Plaza hono a ye wo life ko Herbal wo ho ubenya bi ato tafo main market any high sense opposite green leaf herbal ewo ho ubenya biato kronom bandes bread hono green leaf herbal ewo hono onu nso tobi tano so ahimfie ne nchen ho life ko herbal na ewo hono ubenya biato smart herbal wo boase top amazing waterfall pankrono ba bi etonu obi ano kasa wo pe kubi herbal powder unya bia wawie fre doctor sofo Asam afre no wo yare bia beto so a wakon ne nkwa papa no bemu aduro ne number ye 0244 166602 and 0243 5057
0800-222-1475 unya fresh ahoma we ya doctor eno bekasa we are Bigo soft drinks no eno na ye nom momia no num Bigo soft drinks eja kwa me na ye no num Bigo soft drinks a ebebo ayen na we ye wo Bigo cola no e was sa bold and rich taste no Bigo orange nenso ebe ma sa fruity punch no se wonum Bigo cola ana Bigo orange a enam minimu a ekoyo na we hwan na etie me ka sa ho na de me ka de a kire ne se ma Bigo cola any Bigo orange emel akwada ne nsem na ni beje wo panyini twane chilled obete de make yase udwuma de bia wudi a woto nsafre ni padom Bigo soft drinks no ye woni cocktail apple coconut lemon lime any strawberry choosy nafa bi serve wa ho eba wanim bebenyam eye Trillium Industries Ghana ye ne de aba ye number ye 0322 190877 0322190877 unya fresh ahoma we ya ye beje so na ye ne wo akasa ena wiei awodadie mu nchi ankoma wo udide Grace Gifty Boating Grace Gifty Boating ene eye wawoda wanya afeko ene edi aka onfie ho ene wudi wa wodai obapa mesre awurade nyankopon na dom ni nshira na ho bambo ene ne nkwa husan ede mawo happy birthday to you Oba Grace. God bless you very much. 3P garlic mixture eye piwak natural health for ene diaba all the time eya u feel very weak wapone waposo etaye wo yapa sebe oda najo a wuntumi o pressure e wosoro wo fom enyina yie o cholesterol yesi e kosoro tiama wo yewu we immune system ne function yie ye ni no apone waposo ya oya to de bi kura anu ahon no enye duabo wo de ekopɛ 3P garlic mixture edro we ebeyi bro e de afri ni paduanim ama wanyu ahoto bra misi ba kolnak dan heba ne baby eto no bia kase mepe 3P garlic mixture your number ne 0248928824 and 0201000021 asa joade abre ya come here the man of Denyame na enkane na nanka kuma wudina so no ka beti oba tanduabo part 1 and 2 mo mo de class captain jamame anu afo duabo na wo ye oba tan ye hwa de bi so oba tan modua oba tan ni kwanse wo bodua da na da bia me kase yetifia de ye na ya mehwe mami wo mabe nan we oba me miensa je mo anu afo mu ye mo man so hwe nti dachi mu ni ho a de na mama no be de na mo di kire mama no na nka wunwe opo asem pa o won kan na ofro se bra sister bra men tena nti se ka bibia simpa fo ni tu bibi so waye o den kura fo ni tu bibi se abufuo nti abufuo nti nka wukura tu aka de be kunwe ya na sister panini se nka abufuo na ka ma otu se fo kunwe ya nka obo ntu akunu yemfa ne sesiei won na aba oduai ena ka wuni wa wo ma ne besa begunu so wase ye wutu kwan ekobe na otwe na ansa na waba na ansa na waba nti se de wuni wa ana woni ni wa uko ba bia do ma ne beja hwan ya ntu ye boase hwe oka terema tutu awia utwa tutu ya unya hwe unwe na bia nti that bia se unwe ye wuda wa ubesu mimi ye ofi mu pa de se hwan na me de me mai kwa koja no enso wa na obo ndua o wa ena obo ndua se asemi ya wo se mfie be se duonu ba ko ni nti wanye kama fo bia wanye obia ko bia na nto anu kan kire se na me nua ikete me ya nti mo hwa na mo siesie aji se bia bo waja wo ukuro mu ho no abetena santimam se obo bia se sie se ye be frɛ wo se ye wu ahwewa obeka sen yefa wenya adusua efie neye koyi ye fie ko sifum uni dua boto nkwata amapai mini aba wote ya meka na
ya di embagu atu dua yes modua biem ba time modua Dabi o kire nkora ne kora kire bone so that you know wo ba se sia nkora ntokwasi wo moma ntem se de mo ya na no bia no mbe ya wo ka kire wo miai de ono ka kire wo no enu bia na moma ne beka na kan nkora sem nkora de wo soso ye den wo ba no se wo ka bibi na kan nya kye no tia no me ba se wo mia ba nya wo kire ba mienu ba no na ka bibi a kire wo tia no se wo ba tia no se wo ba o de ja wo sere tia no se wo ankasa wo ba efise wo nua no mu nyina mu ye budakro nti sa ne be ye bibia tia wa ade ta wontimi tia no na wo fa asem yi dindindin enkura mu ni fie e se mu di agro esi ade obi atere ba bi nko first no moteben no mo ma no mu ni agro o mu di agro bom nti se enfa se wo bia wuda ho a wo bako kosu wo bako ye na se wo bako onko wontimi kasa wonko da e ye wunua no ye be sere ye ya matan yi die ya ye bibia ye hwe achi se abufo no ba sen kura minibi na wunua wa ya funkoma de o na wo ye ni sa de wi nti won pe wasema nko no abetima kase frinkan bra wo mani sika se fo ma o ma enso ososo yo nyina wantime fo ni anto se wo bonu dua sister keto an so wo panyini nti won so ye bibia hu se wo panyini no wa na o mani ba yo wa na o mani betena won chen nti se wo ye bibi mpa se wo panyini no se wo di wa temu mpa ana o kade yen di mbo kire wa fo ni to se wo panyini na asama wono wa bo no akura hu dua da wo sen ko fa asem ya ba be ha o fa ba na me ka chen se kan baba na se wo na pa maame na wo sua no ko maame ne mani di nkomo se mu ye ni bibia e maame ne nkra ni di nkomo am ko ka kire o maame panyini no se na minua ne so na amama mpon me enkwara anza tam ne awo na wo mo enti ye de na za kwara ne so te ayo no ni nkra ne di nkomo nti se mu ye bibia o mu hwe de maame kan me asem ne enye me ni obi ba me twa bi dia no aya ka asem maame se nkra ne di na tema o ka ho bi edu ba bia na wo ya ode ya no na so pe kan bia se wo beko ntu no ma ne timi na mo ye bibia etia no okay nti ye be sere ye fi akoi fa wo nua se wo nua na duabo no ye hu kwan be fa so a ye be siesia esi ade ka na aba fi kire se dua we ne dane ne ye bosomanua sa wa monsuo di wa frensuo nyina nti nsuo dan na de da ye ne etwem nyina na sampotemo no omo sa ate no Ramsey ase he ho no nsuo bebre de da ho nsuo de fa ginya ase sa be wura tech campus yi mu wa ho di area ni nyina nsuo age wa na obi na no kwa se ha hu mi ko etwem a so so mu je ka na aba je se o prepare yi na ye dua ni firi ho mate dua bi wo ho ayemo enti mom yenko na mumienu mon kamutrim pa ho yenko dane dua we mfiri ho na munya mahoto se dua we sebe untimi mfiti preko pe nka se wo ko fa konfo bia sebe na adane ne dane ya enye nsuo baako na waka se bia meku nsuo ni sumpo ena nsuo a wo frefre wo ho nyina no bia unim ne ponko na wako bia so maako chese di onim dane na obedane abom na ahotaba mate momi enhia wo ho nyamensa wom heba center abrewa basna de yankopon nya okese ose eba esene ade enti ye kan awo ho aye odin a basna de one maame ni nhia se wo oba na fembe ma na femu a obeboa wo waye mre wo mpem enemu yade etetew hernia ana prostate mu hawo wode ye hepatitis B ana stomach ulcer obra pressure baby enenam na nye wode ye koko etwere yade stroke yade odompemu abu ana sekre se hawo wunya banya mensa wom herbal center abrewa basna de ho a obeboa wo maame wo se pa se bodwesa anwo ne number ye 0246 45 0718 0246 45 07 18 ewia inshirankan jataba inshirankan ema kwadwo mo ena afi spices ana ono ye creative ana spices ya edigu aduane mu te se sister spices eni empe bi mfama ne gabre mu ba oti ya kwa amenka oti obo ade echi amenka yankopo nhyira o nhyira me na wontutu ya na monsie de ebesi wa kwa mu bia no fanesa yada mo ase